nimie ekoso me benya presiding member first term no minya na me pese minya sua mu kakra ti bitutu kan ko assembly dimo ekotra meetings mu they assembly they num ono isano na me compare the crop of honorable assembly members are yewo Nkoranza South to other assemblies na mitimu se ye pedigree no so pa senra unya kwanya ba fi ho a mitimu se ye wani before bibria bi mu so ache fi ho no ma omo sori no make suggestions out mitimu se fantastic contributions and by it need those no mum for records move back to they refer to previous ministers na they standing on the slide put and sign their support to yen sema you can if you on it make us assembly members no there omo very good am say omo ni bie e konkan pa ya omo eboy e wo fi on right enti anope ye no wie call message ben na ade ja electorate yewo Nkoranza municipal mu nyina ye de tumi ahye mo nsa se mu nyina ya nan emu call message ye den ya ya meka se omunya gidi ewo honorable assembly members omo asuma ifi on esanse so the previous assembly honorable Daniel Akye Abia chief electoral area assembly member me botaye ne se ila be develop na Nkoranza so be develop amame se Nkoranza fe se du kumase isligonuma me so making the minister asimebo akase bra omode mpisuano so share mensa no me so metan timi ye bibisi a minchirima me bagusuafo nyina akra no e be nya ho susuaso papa ewo omo abrabo enu nti no enye botaa ne se e bija ye pesuaso na se Nkoranza sa ba che be se de Nkoranza tempenso a da chinchirima so bebo edi akase right yeda sibebre se wakano said ya wasi akanwi yebebo mudin akanse but we the last one kwada na ngam se ye ko wo kan se mo pese mu jadin papa bi wa akiri na no na ye ne nkrofo didi nkomo ana na mo ka se new market na ye se ye be ye ntin nkrofo ntuni ade a ekeka ho no se sabe manishe sumuna so said na wo mo kan na me kan se mo antumi anya de asembesi kromu hanom wadauma eno no so assembly members minisanya na odi animu de ba wo decision making point there minise unimu yebedu botaye no ho yango ni ebuafo ya shati ye be du pempenso a ye hwehwe no pepepe yo because ya we say market no e be dia itimi inya revenue free ye timi aye market ni ye sisi stores da bi amanfo do mo no ma bedu a ye ba yi di piano fra ye to ye pa ko ni sara ye proposal say e betimi adi na mienu na faso se ne ba binum eya etimi bo mo munya revenue be pre edi develop mo pro eno na ye botaye enti ya shafi ni se be du sam penso all right honorable my na wasemini misa wo program for so nti wo de ye fancy ha no na ukoba we will arrange for another time na ya in studio discussions Owoahene me da wasi be se gano da brano da ya mu ma cha apanye yo yen say da se bebre honorable presiding member Apia Daniel ena yeten nkano we presiding member won Nkoranza na for we di 2 terms awie ena nnora achi ya yasen akoto ama no ya renew the mandate for another 2-year term as a presiding member we will arrange one day yane no betena se wo fidua mu ha na yesai adwen ahodo nyina ebi ntino ya na wahye no nsom simadua nan abo anopai apa nonsia ho ade Akye Abia adwumadie na waso eguso a utie enche the maestro ebetena se na yabɔ nkomo anopai na me kasa mecho sika me de chewu nyina no Sompa sika promo no mu ade Sompa sika promo no sika botene daso 20,000 Ghana cedis na sa 20,000 Ghana cedis no ubetimi adibia frame anopa ya hyehyehye jaso ya ubetimi adi 250 Ghana cedis what the 5 cedis pe 5 cedis pe ubetimi adi 250 Ghana cedis ebibedi 300 ebibedi 500 ebibedi 600 Ghana cedis me pa chopi anopa nso ye beto draw no 8 o'clock ya first draw ebeba so twabisesi a na ebre no so a ubetimi adi yenko number no so star 256 star 3 hash
star 256 star 3 hash na wabɔ code no ebi wobɔ code no a neɛ ebebia aba no Sompa FM Kumase, Sompa FM Sunyane, Sompa FM Nkoranza, ena Tera One Media. Baby a wutie enkaibwa na wutie radio no, eho na ese wuyi nti ye won Nkoranza ide, eya na wayi Sompa Nkoranza, Sompa FM Nkoranza. Na afi, ebebi sa take it dodo a woto, sa take it dodo a woto no, na afi wato take it no, wode o mobile money na eto, baako ye 5 cedis, ento to edua 5 cities no na ode mobile money na tuaka woto numa na de atua ba akokra na wa hon ne betimi a na wode ato woto ne sa wie pe wo number mobile money number no ekwa afidie no so ya de number no na ebobo draw no afi ye pia number no nyina agu afidie no mu a na afidie no nwan no saa etware krrr ekosi a wa afidie no be gina wo number so na be yi wo number no wo na wawe ne utra 5 cities a take it back a wenya 250 utra take it mienu a ene na wa wunim na ukọ wanim a enti twa take it dodo ana twa take it back ebetimi aboa ama obibia aye kama we eye Sompa promotera One Media ena akwa aba se ebe ya ubetimi anya sika bronyai na wotwe mu ye boaboa ye wona sika ye din no eye akwanti a ye fa so ama wanya sika agu botom ewo wabrabo ene wasetena emu enti ya na wahye so kai se sa promotion we no National Lottery Authority for enimu ebi wo nsa hyase a Tera One Media asanya pusu no ho ede ennepa ne akwanya papa te say bro kayo code no star 256 star 3 hash star 256 star 3 hash na fe ekwa na wayi nsam edi akire na no wi anu wie pe na watuaka utuaka sika na odi tua no owene a ubenya sika bebre na afiri take it back 5 cedis na emfaso bebre ewom a enti ewo se oye bie oye a ebebo pa ubenya mfaso puduo na de afiri mu ene se odi sika ketua bi kwa akwaji sika kese ebetumi so aboa enti twanentem ohu twanentem me dem aka kire mo si twanentem utwane ntem a obeba beka draw na ebeye na anopai eho anopa draw yi ye ya hwie bei no nkono bebo de na osika yebocho ewo account no mu ene baabi a pesa ofa bia obetimi afa na afa bibia ekonkan obeto nkora no bronya atade baabi a yeduru afi mu no ohun se ya sha se yeto bronya atade o enti no betwa fa ho behye Sompa sika promo no mu ebema akwan ama wanya sika ba ato nkora no bronya atade anopa egura bi a yesore ye no kapre modama ho wo jesre to dama wo de fa 5 cities ni twa obehu se sesi ahyehyehye ready cash na wallet na su bibia be kama ede ama wa hunu weekend no be fine esan se weekend de no ane Friday enti se opese weekend ye kama de a ene na no ane se o ma ho aye ha na watumrika na waba na afi bibia abesen akoso ede amaye enti sa Sompa sika promo we die abusuafo no na yedi di bro nyan e mane ntwa ho nko e mane mpa ho ho fa ho hye mu bi na ebeboa code no ni biom star 256 star 3 hash star 256 star 3 hash wo dey make kan kra fa phone na ye nko o fa phone na yes where you lock na free so na wabo star na we abo 2 wabo 2 na we abo 5 wabo 5 na we abo 6 wabo 6 na we abo star wabo star na we abo 3 wabo 3 na we abo hash inti ye kambo mu a ebeye star 256 star 3 hash uwia wo boy no na wo sende a nea ebebia ma wo no Sompa FM Kumase, Sompa FM Sunyane, Sompa FM Nkoranza, Tera One TV ebie we nyina ma wa baabi a wutie radio no baabi a wo wa Sompa ewo no ene na ese wo select enti wo Nkoranza ne mpotamu ide eya na wafa Sompa Nkoranza Sompa FM Nkoranza ni enti ese wo ye ne sa ne se wudi a ana ye beto draw no wo ha enti wo bete se wo na wadi na ya frɛ na waba baji usika utwa ne baabia se utwa ne Kumase utwa ne Sunyane nso a wudi a ombe frɛ saa pepepe na mom
wo Nkoranza ha die yi Nkoranza de no na twa no Nkoranza de no din mu na wodi a wo nso sika no aka Nkoranza ha ya na Nkoranza tumpon na Nkoranza akonanim enti no fa ho ehyemu bi ye nhyehyeye foforo a Terra One Media wɔn na operate Sompa FM, Sompa TV, Sompa FM ahodo no nyinaa wɔn na operate na wɔn ka kyerɛ wo sɛ yɛpɛsɛ wo ho henhan wo sikasɛm mu enti na yɛde Sompa sika promotion aba ɛno ane sɛ wobɛbɔ saa short code na meka yɛ no wotɔ baako a ticket baako yɛ 5 cedis emu ɔdɛ kyɛn bet bia nti man kodi di bet bia akyi bra wei so na yɛni nkɔmɔ ɛsan sɛ wei no saa promotion wei no National Lottery Authority ene mu bi enti no enye kwankyɛn kululu ade bia ɛdane kwan mu tɔten oba na bɛka ho a ɛbɛboa paa ama obi bia atumi akɔnkan no pɛi maka de ya kyerɛw 8 o'clock yi yɛbɛyɛ first draw *256*3# na waba aba bɛka ho ɛnɛ anɔpɛ ɛyɛ ntoboaseɛ wate bibia ɛbɛyɛ fine
no matches beba so right na ajebo ajanya ba bedra ne sa Africa Football League no me no kasai and then adwumadi no start right tituni an intini pi and aba be pi mo man e de Tanzania sanse hona adwumadi no and so etimi akose de ho update eba na no pai clubs ni bia ba bedru a mo hwese ne kick off no betimi atodwa 7 p.m. ni nyina na de ho nsem eba na yiwi an yate asimu amano ne na de everybody ba no so de ho nsem atodwa na yobenya Friday night footballs ahodo ni nyina na de ho nsem eba na no pai legend. And I see bebre maestro anopay ye na ye homra na Kakra etodwa yere ho nsem no enso etimi aba wo dwumadi no so na press conference no ade se betodwa obi man so Tanzania ho na chese press conference no enso etimi aba so na TP Mazembe enso e compete ana so mo participate e tournament we ase je eba na no pen se no a wo mo etimi ebedru e obi man so Tanzania wo mo hwe ani mu se ne omu game no enso betimi atodwa against Esperance de Tunisia eno kakra ba wo jani show na wo Sompa 90.7 FM pa wo be hu se TP Mazembe boboku no wo mo place na arrive out him sample mu jesi no ano edin papa nano paya enya sembo frakranti join show na was Sompa 90.7 FM on Facebook sasana Sompa TV on YouTube no wo be hu eye place no any input dress na hodwa wo mo the room e was side dwumadi no enso ase na president edema club and team edi TP Mazembe papa and team edi Moses Kaitumbi panyimpano diametin nano pay and say ahead of mu game mo Esperance de Tunis ebono panyimpano enso etimi aba bedru e wo bi man so Tanzania wo join show na was Sompa 90.7 FM ube unsampa Moses Kaitumbi wone ne entourage no wo matimi aba bibia e konkai kama enso e wo honoma yere ho nsem no etimi atudwa e wo honom tipanyimpa na nya aba bepiem e wo Tanzania obeboa na chese watimi aba support ne club no na chese wo matimi abu adwuma ama bibia enso etimi aye kama eno e kakra etudwa na no paya yere ho nsem no etimi atudwa na enough e wo Africa stories no yentinsi wo my konkro ganem na chese de ekoso e wo yankase yeso ye diem no yemfa ho nsem etimi amra na no payi na Vigo Abrantia and Jean Eddie Joseph Adio. Diamante and Nano plays a Ghana game against a club and Jean and also my Jean Eddie Mexico no Abrantino Enso Etimi Aquacupra. Now Diamante say likely say 6 to 7 months no Abrantia and Didi Joseph Adio and she'll bet me at Nafi Bosumi Bayansi Consono and ya say Joseph Adio and so bet Messia Kain Eddie Amo my Concro Ghana any Empo club and Jean Eddie Celta de Vigo and I are hosting fra Abrantia and Camp Eba wo join show na was Sompa 90.7 Nano Paya wo bon say Joseph Adio wo kita air crutches and the enantia walk on wakako from the flighter and I are hosting me fra Brantiano and so a camp eba na legend Charles Kwakwa Sampon Banya Taylor
panyimpa no se yɛmfa nto dwa wɔse hwɛ ɛnɛ black star no ɛda hɔ no yɛni striker wɔse striker bia anim wɔse strikers ɔmo ɛyɛ black stars mu nyinaa no wɔmo yɛ passengers ɛnya adeɛ sɛ ɔmo yɛ strikers a wobɛtumi rely so much on them ɛno ɛyɛ kakra Chastela ɛnso ɛde ɛto dwa nano pɛ yi ɛwɔ dwumadie no so ɛde ɛho nsɛm no ɛnso ɛtumi aba ɛwɔ hɔ nom ti Chastela nkɔmɔ a wadi no wɔse black star no deɛ mprempre paa deɛ yɛni striker passengers ɛne wɔ senior soccer team no ɛnso aka kyerɛ ne nkɔmɔ a panyimpa no ɛnso ɛde ɛto dwa nano pɛ yi no wie no ɔde ɛto dwa sɛ hɛ wɔse blaster team na ɛda hɔ seesei no yɛnka ma obiara nte wɔse hwɛ yɛni players wɔse players ɔmo no nyinaa wɔmo nyɛ national team players wɔmo yɛ ɛyɛ club players ɛno nti ne ɛbɛyɛ mpanyimfoɔ no ɛnsan hwɛ na ɔmo ntoto nneɔma yi ɛsiane sɛ ne black star na ɛwɔ hɔ no players ɔmo wɔm no nyinaa anaasɛ ɔmo bɔ no wɔmo ɛyɛ club players ɔmo nyɛ national team players ɛno ɛyɛ nkɔmɔ a Charles Kwakwa Sampon Bani Taylor wɔre agent na no pɛ wɔ dwumadie nso ɛde ɛho nsɛm no ɛnso ɛtumi aba na yɛmfa ɛyɛ club issues kakra nso so na wokɔpia mo Samatex Boboko na kakyɛ a wɔmo star man abrante andidi Emmanuel ɛyɛ kɛyɛkɛ abrante na di nkɔmɔ wɔso ɔmo game against House of Folk ne deɛ wɔsi game na no betimi ayɛ din pa wɔsi enye game ketwa ɛno nti ne ɔmo hwɛ so betimi abɔ adwuma sɛdeɛ sɛ na bibia timi ayɛ kama ɛno yɛ di afra abrante ne din ɛde Emmanuel kɛyɛkɛ wɔno ɛyɛ dependable player ɛdema club and didi Samatex no abrante no ɛnso ɛde atugya nano pɛyi ɛwɔ dwumadie nso ɛde ho nsɛm no ɛnso ɛtimi aba na bibia timi ayɛ kama na Dr. Prosper Ogumnati panyimpa no sɛ ɛnya botrema technical team no wɔn gu so ɛtoto nneɔma sɛ ne kurɔbea Kumasi Asante Kɔtɔkɔ bibia bɛtumi ayɛ kama so wɔn game against the Nations FC no wɔn gu so ɛtoto nneɔma sɛ ne bibia bɛtumi ayɛ kama na wɔn atumi afa the 3 maximum ɛyɛ points no ɛnso ɛde ama kurɔbea Kumasi Asante Kɔtɔkɔ a ɛno ɛyɛ kakra papa ne din ɛde Dr. Prosper Ogumnati manager ɛde ma kurɔbea Kumasi Asante Kɔtɔkɔ panyimpa no ɛnso ɛde ɛto gya na anɔpɛ yɛde ɛho nsɛm no ɛnso ɛtumi aba ɛwɔ dwumadie no so anɔpɛ yi yɛmfa aseda PSN no bi ɛma time herbal mixture makacho so obeko na kyese malaria fever no wetu asie a 3D no ni nyina no so obeko no akopɛ time herbal mixture no bi ɛno ɛna betumi aboa general body pains ni nyina no wo betu asie time herbal mixture ɛna ukopɛ bi na kyese wo de atutu asie na bibia ɛnso atimi ayɛ kama ɛde ama na no pɛyi anɔpa do ani kyem online sense herbal shop na pharmaceutical shop biama won sabe ka time herbal mixture no bi na bibia ɛnso atimi ayɛ kama ɛnso ɛde amanti anɔpa itu anamo na akopɛ time herbal mixture no bi na bibia entimi ɛnyɛ kama open chemu anaso pese to be to be friend phone 0244 417 669 0244 417 669 wo be friend phone na o ma yen hyehyeye na bibia enso atimi aye kama no pai goes we senior high school se men kan cho se bra esan sa admission ne guso ekoso eno nti ne obenya admission ne dia goes we senior high school na do ani e chere na no pai na yetimi abo na bia atimi aye kama maka cho se courses awudo opi eno mo enso ye ewo makache eno nti se ye general art business home economics visual art general science nyina no wo de wani e trim goes we senior high school ni atimi aboa na bibia enso atimi aye kama wo penchemu bia bro me die so wo be frem panifo no 055 55 00276 055 5500276 na onim panimfo atimi adin sawoso na bibia enso atimi aye kama edi ama ye na ehomra ne mfa ma no ne nsama yense kan na no pai no ye mfamra e wo Sompa 90.7 FM ye basisia. Are you squad photo mutimi twae nano no ade se ne abrante an din edi Jedin Sancho enya ade se omoma na kwan ma boy no wono enso etimi ko twa scarf squad picture ne bi ni nyina no se abrante no enya ade se ne enioma ekoso between one manager papa no din edi Eric Ten Hag no yetimi asolve problem ti ne yesi Manchester United omo squad picture no enya ade se abrante an din edi Jedin Sancho wono enso betimi akwa bi e wo current na eno kakra e free Manchester United boboku no wo makache eba nano pay na panyimpa a ne din edi Pioligi na panyimpa we no oye former referee and as a former official Italian Serie A no me no kasa ekopiem Italian Serie A no ma any FIFA nyina no wono chief official wono ene hwe etoto nyoma ma FIFA any empo ne Italian Calcio Serie na panyimpa na di nkomo wosi amanfro bebre so ya no mo di blame ma VAR wosi yemfa to dwa na no pay wosi VAR no enye problem solver ma football na yentia se wosi enye perfection na that so far as any interpretation any communication timi koso no de enye ade se VAR no ye
yɛbɛtumi anya no sɛdeɛ yɛsi pɛ no ne nyinaa ne sɛ ne decision ne nyinaa no ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛbɛyɛ pɛ ɛno nti na VR no ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛtumi abɛsolve football problems ɛno ɛyɛ kakra panyimpa ne din ɛde Pure League Colina wodwa ne show no wɔ Sompa 90.7 FM a wobɛhu sɛ panyimpa no nso ɛda screen no so a ɛno ɛyɛ nkɔmmɔ a panyimpa no ɛde gye na no pɛ yi ɛwɔ dwumadeɛ na Luke Shaw akɔdi nkɔmmɔ Luke Shaw sɛ yɛmfa nto yɛ ɔso ɔno ne toughest opponent paa wɔtumi hyia no wɔ asase so no wɔ sɛ ɛnyɛ Leo Messi ɛnyɛ Cristiano Ronaldo ɛnyɛ Kylian Mbappe wɔ sɛ yɛ abrante a ne din ɛde Victor Moses former Chelsea player no wɔ sɛ at the age of 17 ɛna ɔhyia abrante a ne din ɛde Victor Moses surrounding any Chelsea masa wɔ sɛ kwan a Victor Moses de ne fa so no na no ɛden papa ɛno nti no ɔno deɛ ne football career no player baako a watumi ama no tough time paa no ɛnyɛ abrante a de si Ronaldo ɛnyɛ Leo Messi ne mum Nigerian international abrante a de Victor Moses ɛna ɛtumi ma no tough time paa ɛno yɛ kakra abrante a ne din ɛde Luke Shaw ɛde ɛto dwa na no pɛ yi ɛwɔ dwumadie no so na ma memfa nto dwa no ambebreki de ma sɛ abrante a de Neymar dos Santos Jr. boy na nya akɔ prani na makobu bɛyɛ 1 year deɛ adeɛ sɛ Neymar bɛtumi atena fi na Neymar kasa wɔ sɛ this is time ohia ne friends ne supporters ɛne mpo ɛne na busuafoɔ so mbɛtumi atro support Germany san sɛ ne deɛ na bam kra bu ɛwɔ association football ɛne yɛ kakra Neymar ɛnsɔre atu dwa na no pɛyi na Brantia ne Didi Calvin Phillips wonim so a bona fide property ɛde ma club and team ɛde Manchester City na deɛ ɛba na no pɛyi ɛne sɛ boy no wɔnya agye atum sɛ obɛnya akɔ na deɛ metin sɛ Juventus Newcastle wɔn nyina nya bɔ awura wonim sɛ initially na club and team ɛde Bayern Munich ɛna na nkɔmɔ yɛ sɛ ɔmo nsa bɛka Calvin Phillips deɛ metin sɛ Juventus ɛne Newcastle nyina no wɔn nyina ɛnso ɛtetɛ akyire na deɛ metin sɛ Newcastle deɛ nti ɔmo pɛ Calvin Phillips no wɔn si anhwɛ na Brantia ne team ɛde ɛyɛ Sandro Tonali ne bet nsɛnsɛm no anhwɛ no yɛtumi abɔmɔden so ama no suspension ɛba ne saa ade so ɔmo nya possible replacement ɛno nti na ɔmo yɛ sɛ ɔmo nsa bɛtumi aka Brantia ne team ɛde Calvin Phillips a ɛno ɛyɛ latest update free club and team ɛde Newcastle wɔn camp ɛba nano pɛyi na Newcastle korɔ no deɛ metin nano pɛyi ne sɛ ne okɔpie mo club and team Bayern of Leverkusen a wɔn Nigerian striker bi a ne team ɛde Victor Boniface na deɛ metin sɛ Newcastle ani abre so ɔmo pɛ possible replacement ɛde ama Callum Wilson sɛ ɛbɛyɛ Callum Wilson ɛni hɔ ma Victor Boniface bɛtumi abɛbɔ adwuma no ɛnso ɛtumi de ama Newcastle United ɛno nti na ɔmo hwɛ sɛ nyame adoma January wɔn bɛtumi de sika akɔ Bayern of Leverkusen na ɔmo akɔhɛ sɛ ɔmo nsa bɛka Victor Boniface a ɛno ɛyɛ kakra ɛto gya nano pɛyi na Julian Alvarez wonim sɛ me ne wo kasa yi deɛ Barca ani abre Madrid ani abre na deɛ metin sɛ January Madrid bɛtumi de 80 million euros awura ma akɔhɛ sɛ abrante ande de Julian Alvarez a wɔsi na kan de ma club and de Manchester City no wɔn nsa bɛtumi aka no ɛno ɛyɛ kakra ɛbobɔ free club and de Madrid wɔn camp ɛpa nano pɛyi deɛ ho nsɛm no ɛnso ɛtumi ato dwa na wokɔpie mu Barca deɛ metin nano pɛyi ɛne sɛ yɛmatumi apa mpanyimfoɔ mmiɛnsa sɛ ɔmo mmɔ no akyɛ sɛ El Clasico ɛyɛ arrangements no wɔn ɛntoto nneɔma na bibia ɛntumi ɛnyɛ kama nti na wokɔpie mu Spotify Cam New a wodwa ne show na wɔ Sompa 90.7 nano pɛyi wobɛhu mpanyimfoɔ mmiɛnsa a meka ɔmo asɛm yi sɛ yɛapɔ ɔmo sɛ ɔmo nhwɛ na El Clasico ɛbɛba so no wɔn ntoto nneɔma ɛmfa ma club and gye ɛde FC Barcelona ɛno ɛyɛ kakra ɛto dwa na Kudus Mohammed agent adi nkɔmmɔ nano pɛyi na Kudus agent sɛ hwɛ wɔn ne Chelsea reach agreement ɛma Chelsea gye tum wɔn nso ne abrante ade de Kudus Mohammed ɔmo nyinaa agye tum na mmom ɛdu final details between Chelsea ne Ayas no ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛtumi go through ɛno na ɛma abrante ade din ade Kudus Mohammed wɔntumi anjoin ne club and din ade Chelsea a ɛne wakɔpie ma West Ham United ɛno ɛyɛ latest update amen sɛ ka ɛde free Kudus Mohammed Ghana ne abrante a wɔsi na ka de ma West Ham United no ne agent ɛde ɛtu gya nano pɛyi na club and din Al Ittifaq ɛwɔ Saudi Arabia na deɛ metin ne nano pɛyi ne sɛ ne mpanyinfoɔ na take decision ɛno ɛyɛ deɛ ASPM kowa krataa no ɛde ɛpa abɔnten yɛsi ne ɔmo bɛhwɛ na foreign players ɛwɔ Al Ittifaq bɔbɔ no no wɔn atumi asɔne so na wɔn sɔne so hwɛ a na wɔn ahwɛ so wɔn bɛtumi anya ɛyɛ role ɛde ama abrante ne din ɛnso ɛde Yes Lingard na kyerɛ sɛ Yes Lingard atumi adwene ne papa ndidi Steve George Gerrard na wɔn akɔbɔ adwuma ɛwɔ Al Ittifaq bɔbɔ no ɛnso akakyɛ no yɛ latest kakra mɛnsa ka ɛde free Al Ittifaq ɛwɔ Saudi Arabia wɔn camp ɛpa nano pɛ ɛde ɛho nsɛm no ɛtumi ato gya na Liverpool deɛ mɛtumi sɛ wɔn ani abre sɛ ne wɔn bɛhagyake Chelsea for deal ɛne Arsenal deal a wɔn de ɛkɔ akɔpɛ Victor Osimhen no na kyerɛ sɛ wɔn atumi akɔfa abrante deɛ mɛtumi sɛ Liverpool ani abre sɛ wɔn bɛtumi abɔ awuram na kyerɛ sɛ ne yi abrante ande de ɛyɛ Victor Osimhen no wɔn nso akɔhwɛ san sɛ onim nampa wonim nkyɛn aboa pɛtɛ wɔn bɛkɔ no akɔhwɛ sɛ wɔn nsa bɛtumi aka abrante no na bibia ɛnso atumi ayɛ kama na deɛ mɛtumi ne nano pɛ yi ɛne sɛ wɔkɔpiem ɛwɔ ɛyɛ Israel man no mu a deɛ mɛtumi sɛ Europa ɛne FIFA nyina nya agye atom sɛ ɔmo ma ɛne international competition na game bia ɛnkɔ so ɛwɔ Israel ɛno akyi sɛ ɛyɛ European competition sɛ ɛyɛ European Championship qualify ana Europa Champions League Europa League Conference League bia no deɛ mɛtumi sɛ Alexander Shafrin wɔne papa ne didi Gianni Infantino nya agye atom sɛ ɔmo ma matches bia ɛnkɔ so ɛwɔ Israel ne nyina ne sɛ wokɔpiem ɛwɔ Israel a atutuafo no nya nsɔre akyɛ sɛ ntɔkwa paa ɛna ɛkɔ so ɛno nti na deɛ mɛte ɛne sɛ nya adeɛ sɛ FIFA ne Europa nyina no wɔn bɛhwɛ ama game bia atumi akɔ so ɛwɔ ma yɛ ne din ɛnso de Israel mu ɛno latest anɔpɛ mi nsa ɛka na other good
Gule. We a new player the club and the Eddie Madrid. Diametin and Nano Pines Association Casio Milan and Yabre. So I'm betting the 20 million euros a rum Yami Aduma January. No Marco Hesse Nia Branti and Didi Ada Gule. Woman Sabet Miaka Bueno. No Enso Babisia Candia club and the Eddie AC Milan. And a latest update on pay. Mensa Eken with Jumadinuswa. Yeria Hun Seminole 8 Tuja. Now Belgium next Sweden game back home with me boy a game now man you know. Diametin and Nano Pines and Europa any idea to say ne omoma replay bia enkoso nemum ombemana remain 1-1 na not just two national teams na share points no eno e kakra me say kan na no pay edi free Belgium any e Sweden no game mutimi boy ya amawie no eno enso mu e ba na no pay e wo dwumade no so na Brantia ne gin anase panyimpa ne gin edi William Gallas unim say former player de ma Chelsea wo bedi ne quick kakra de ma club and gin de Tottenham Hotspur na panyimpa na kasa na no pay was here a very big mistake say club and gin edi Arsenal wo say Kai Havertz was who nim genti Arsenal for etam sika twitiri de ekoma Chelsea for so mo pe Kai Havertz was here a big mistake pa and a club and the team Enswere Arsenal for a year, you know, and no kakra William Galam, wono enswere to Janano pay. Now Diameti free Aston Villa Boboko na Kajin said no copimo Japan club and the team Eddie Vissal copy. We met me any club and did the Aston Villa reach a partnership agreement. Now partnership no Diameti say Chinese players are and they woman see some crown no mercy so many born pono. Woman you call this partnership not just said to me abwa no met me room Europe no mabe sia kan Eddie ama Aston Villa and no kakra free on enswere pa yere honsem to Janano pay yere honsem eba na al nasa Boboko na Saudi Arabia Diamete ehona Cristiano Ronaldo si akan na de everybody ba na no pay ni say na Ronaldo ne ba wedding fie no makoma ko 13 no Diamete ne na no pay say wanya san e de ama club and team e de Al Nassr Boboko no ma under 13 na ene junior Ronaldo no wono enso eko na cheso akwa akobɔ adwuma e de ama Al Nassr junior team Diamete ni say ɔkɔ no woni papa jersey number 7 na ene de ama junior Ronaldo no enso atimi akwa akɔhye na wo bɔ adwuma be dwan udwane show na wo Sompa 90.7 FM abo say junior Ronaldo wone ne maame any Cristiano Ronaldo nankasa unveil na koso ampa Jesse no mabone kama wutim se bibia ekon kan edima CR7 ne bana yere hon 7 tuja na Brantia ne din enso ede eye Faguli Nicolo Faguli William said, boy, we betting sense my boy, their fan home. Now, Diameti and Nano pay, yes, we came back with Timmy Toja against a Sassuolo Casio, Italian Casio Sirianum, with Timmy Coche Bobby, a match as a board, no echo share. Now, and on Abeto just yes, son and Nina, a betting sense, no, yes, Masana quad up a both team to score, and into a near chance and unknown one casa, will pass it, the keeper knows when Timmy and I just send you so not Nakasa, yes, in an open for Timmy Ramon Sampa, boy, and a bet in a jet, now we crapper, and no air Cacrano Pano, Yensa air carry free and Juventus. Woma Brantia and Swakatia, ye Jinasun Yetimi Diamond on Insem Nano, Etimi Sin Nano Pay, last chance travel and tour. Would you any bedroom, not just yet Timia Brown, not just a nay, Canada now, Pesoko, UK, Australia, Ireland, Qatar, Dubai, Ninano, would you any bedroom last chance travel and tour. Now yet Timia Boy, Ebiana Pesoko, Babiti said Germany, Belgium, Denmark, France, Ahodinano, ye bet me and so abwao, Nabi Bietimi, Ayakma Macato say we need visa, we need passport, we need birth set in pa, would the only last chance for any South Row, Yababuana Sanio Maninano, and said Timia Kabi, Nabi Bia and so Timi Ayakama, Eddie Amau, Kumase, would you any Etimo Bokrum Junction, Yana Church of Christ, Asantano, any D and him share. Sasuna bit me a friend on 18 hours row. It was 0543 56 5968 0543 56 5968. Sasuna bit me a friend 055 398 5231. Not bibia etimi ayekama edi amount ene anopay. Ha na bre me kwan na yetimi edi jumadino enso etimi esi edino eye bend the maestro systematic enso etimi eboy nanopay. Magic in the air, I love it in my all. Radio show 90.7 FM. Sir. Hold on, I'm coming. Sir, travel and talk company crew ya. Wakacho was so apejuma accommodation. And your salary. Ewa brochama wa. Obeko sabe pepe. Say your school and now holiday na okronsoa. Otine te me pacho me hunu. Hold on. Odoman for US, Canada, UK, France, Germany, Poland, Romania, Cyprus, Cuba, Malaysia, Indonesia, Australia, Dubai. Just say ewiase hnefa. On to me so when you sika. And your last chance travel and talk. Ah, what
Your last chance travel and toss one part. Was higher ticketing and reservation simple cry. Mama bonus wo. Oh yeah. Kumasi Obuakom Junction, opposite Church of Christ Dano. No bani 360 pharmacy. For 0543 565 968. And Accra, Kiseman Junction. Game Panya Chumata Kwanoso. For 0553 985 231. Ehwehwemu mapa abeda di se wuyi yade bi te se diabetes ene mojabroso efiri ho a saa yare ye didi so yi yare a ha Ghana fo adwen pa sisi yade ayemtim ena koko yare a se bawo so a woni anika ene anije wa brabom na 3A co capsules no ya heda to ye bo ase ene ya yese se wonum aduro no a koko na fifiri wo yam afifiri wo herefa ebeyi di afiri ho menim sabre baabi a wo ya wotemenka ena menim onipa bi a koko ha no ena menim baabi a koko no adi wakoduru anika samo hinta samo a sabre ya wotemenkan medema wo no se edi no 3A co capsules ya koko master mesra wotie na sha no nso babia ya wo Ghana ha sei no gia number yi na frɛ yen 0546 107 107 0546 107 107 0546 107 107 3A co capsules adroyi ye koko master yi mu amu watachiman ene ne mpatamu ofo mani nkyere efa fodwo ena afen so Gordon amankwa ho ebiemu nso Nkoranza ene ne mpatamu Africa Herba Evelyn Amekwa Pharmacy ya ene Black Man Washing Bay no edi nhwe animu ahofadie Herba Emos Efa Chemical ena abibidro depo Mami adumei mesere wa beyi niema esu anso ase me na ahia ase fifiri gu ahwe ebi mpo bebobo enti sika kakra wo fa koye eho niema ani bebre se hwe ebi mpo sa gu ka ni mo an atekwa ne hene na boro sana ase wo no ena me hunu se store bi ho na me bowura ho eniema ni na da yo fi niema ni bi ka ho ana me pacho da bi obapa eniema ekrokro ni wa me kofiri yi emom Atiko Home Stores eniema no bu afunti ena ma sika no to ne dodo mu Atiko Home Store omo niema efe dodo se ofa niema papa enu nti obi a wo pe fridge double decker tabletop and deep freezer ice chest ya ye kan ko main size bia electrical iron microwave washing machine blender kettle rice cooker standing and ceiling fan modern digital flat screen television see every 32 inches kopem size bia wo peno na provisions e fasa gari shito emo anwa local drinks e minerals any energy drinks bia foreign drinks e wine whiskey Irish cream vodka any dia keka ho washing powder any semene bia di dwade sande siniema shampoo papa e free brochin so abusu ho home appliances any provisions bia de wo benya bi ho Atiko store akofa solo machines bia ba water ne fofofo me kire motor blow ya mo de bomochi spray ntos cashew nut abrobe mango kube cocoa anka any mfudie bia kuani wudua no machine ya wo de be spray no ne bo efukra Atiko Home Store was 0243 629295 Atiko Home Store. Tano factory price. Tano factory price. Tano factory. Ketios Marketing Agency. Wamo enede 5G drink. Till 5G. On till 5G. Na so bibi say 5G na den eno ye technology na am say baby. Tie ni ye. Your green tea. That is the first G. Your grapes. That is the second G. Your guarana, that is the third G. Your grapefruit, and your ginseng. And the genius say 5. And the 5G na say no. Non-alcoholic. Ubie timinumbi. Your bakwa fan miso fruit drink. And afe bakwa so add the aperitivo. Nina you bakwa fan Ketios Marketing Agency. And a diaba. Udu dome have you do abrosan no why honey tuno. Dome have you do abrosan no ho any tuno. Number is 0246 270 221. 0246 270 221. Sompa 5G. Miso fruit drink. Call for Co-Presto. Obo Nyesuro 21st Clinic. And now Bojobo Ventures. Nananom emwaduma nyina frosie die nanso wonim enkankatese mu denti na isi nkanka hene abibire mu ha asoye atumidi abibiduo kasa yade ma yade bo birimdwane eye Obo Herbal and Medical Research Center Obo Herbal for no de wono be expert e wo cardiovascular diseases onipa yakoma eda emu no ene duro ben a eboa temoja ma nipa kwa no nyina no eno ne cardiovascular no na Ghana hanso de Obo Herbal ene ye expert in cardiovascular diseases eno ti wuti yade a ayekwankoro no na wonso wonante kakra bi a no wabre na
afi wakoma no ebo peri da bia wo de omoja broso no kosoro e bia won so wonan ne wasere etimi tutu ne to da yesisirisi da wo de ananse ache wo yam timi hyew enso da bibia nsie afi wo bo ene wo konji etimi twe wo man me kire wo se wo ni padua no ba bia ntini ne moja fa bia de akunini na wo ma bibiduro kasa mamu yade nyina adwane ene obo hebafo se wo hu ekira kwai e wo sunyane krodua mu ha wo behu ye wo Zinco Road ye ben Divine Junction ye ni Immigration Information Center ene di hwe ni mu Accra ye wo kasoa Techiman ana Nkoranza nso obo heba asoye ni bi wo ho ubenye enupa bi wo Green Light Pharmacy Mosaic Pharmacy Edike heba odumase ana ba bia eto no bia frey wo 0245 700 248 ana 0249 761 508 obo heba abibiduro kasa Yaba Sompa 90.7 Adesi said ye beni nyina ye benyanti ase e wo soma wodo aye wo muniti Sompa 90.7 ya hwehwe dwumadi a yato ne din se ugidie ne sen ye ne asofo imamfo nananom ye besin konwa na topics bia akwa enu nchi wa hyewa ye ji nwa chinye no obia de gidie aba abeboa ebi ni se aware dodo esubo ensanom awosiesie ani bebrea ekeka ho search media ubetie bi was Sompa Sunyane 98.9 Sompa Kumase 93.1 Sompa Nkoranza 90.7 any Sompa TV kwesia de bia enwumre no nso kopema enwumre no nso kwesia de bia ubesia me ohinini amakrancha dozo a sofma mi premeni ye ne abedwafo na ye nyina ye suade ugidie ne sen migidie ne sen ye nyina ye gidie baako Media Sempabo na obia metie mese se wato plot na wia Adea Akye nyina ema ala construction and training center na yensi enwie ne prekomao se ope plot atonso a fre ala construction esi edan bia ema ankrankre anase company bia oye steel bending carpentry adwuma plumbing auto tiles painting any biodigester ne nsano POP ceiling numpo ene kumino ala construction esi adan etono fofofo alala construction and training center pese obia nyansa no dwumanti ose pickle form ewon Nkoranza Acheampong FM Fabia FM Dero FM ena Sompa FM Edra Naje FM Techiman Asta FM anase main office ewon Nkoranza Nation Junction hwa anase no wo Fabia FM opposite alala construction and training center ede ne ho abo MVTI enunti ensurachiri technical students moya building and construction plumbing anase tile no ubetia be attachment ewo alala construction and training center yeton plumbing materials to say WC taps basin pipes inches bia ene de akeka fre alala construction ewo 0540 379381 ana 0249591700 ana so say 0246702306 alala construction and training center se ubesi wudan no a frey na yensi enwie ne prekomao Hey, ataje yate denne erade ye dawase masters moye aluminium and glass and wodjuma no se se de ye komwa dwe efrise G&G Enterprise ababe pm ewon Nkoranza wo di djuma so pa ne ba de se aluminium profiles and glass and ho akande pa dia G&G Enterprise e de ahusane abreye akande ni bi ne window locks window rubbers center locks net rubbers 40 corners 40 round corners and local poles of all colors open windows doors showcase one candy so many G&G Enterprise glasses are hood now blue any plain na our G&G Enterprise now pay when up here me come from out so on Nkoranza North and Asa South Busunya Don Kron Kwanta Akumsa Dumase Sechre Dumase Adwira Atebobo Kwame down so any nkureke ho ahia nyina order for enko baby bia enkoto glass aluminium any ho akade bia said your price in it here e won cry Kumase any baby bia koto no cha na ti wo ha na ha kranso so no ye wo ahihye sonko emma wona wotono dodo G&G Enterprise I want Nkoranza Kasajan New Market Kwine so ben Dr. Jesus Sano ni amo great agro no e wo dan baakum say afrefra ubetimi afre 0243 344280 ana 0247 773324 G&G Enterprise maba ama yekomwa dweye
Sompa. Adeɛ yɛbɛtoo na ɛyɛ den a yɛbɛdane agya anɔpɛ yi yɛba besua adeɛ kakra. President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo sesei deɛ wama wɔn a wanya kidney adeɛ no ahomeka kakra. Ahomeka wama wɔn anya nyinaa ɛne sɛ nansan nkɔmɔ baako a Ghanafoɔ adie paa ɛyɛ kidney adeɛ. Ni nyinaa efiri sɛ ɛyɛ kwalebu
nipadua no ho asɛm ka no kana kakra. Brother Philip, good morning. Good morning, sir. Na anope apomwe. Oh, Yesu adom ye papa me ho ye pa. Ye de nyame ase. Adom ne ahwe ye nti. Right. Na so nyame anu ya tenase. Na ya tenase die na se ya ba se be som Nkoranza man ene Ghana man ye kwan sonko so kra. Na ene Owoahene ye beda ase pi ewo presentation was ye putting your together. Yen so ye de eba ni team ni nyina e do mase. Ye ka man for say Facebook live. Uko se si ye ko Facebook a ubenya ye Sompa 90.7 FM or Facebook. Okwa ye dem live the presentation ya baba ye wo studio nyina be hu ye nyina kama. Studio no so ye kama pa na program so ye je. Na ka se Owoahene otena se ye joada ekopim fiada. Free aye no num pa mu eba ni nyina de and then motivation is powerful but ma bumfu basa no ankoto twede na be wie na for the prison and I say wakokum obi very good so yeah hwe afechim some pa che de no ye fro bibia the whole world say afeso a obasen ka che obi ade e bi kra hu ni say so and I say won kwa no ntumi nye dodo abra be ka some pa busua no kumase sunyane ena Nkoranza na ye nyina ye nkamom ne ye nche nipa de akunafo titru ni nyanka ye ma omu ni di ye ma omu bibi nhye ye ma omu bibi nto omu botom na omu so ye didi omu so ani enye eno nti ne bia wo bia unya free line na ye be direct to the obeye na afi so no ye the number no to just one na afre mobile money is abruchiri na ye mobile money to wetin lu sika to so na de aba se wo niema bi so aye kama entoma entade eye kama me pa cha onye de aye basabasa aduane emo anwa ni donum ne sa niema nso so ho na wo de brand so ye beje na yetimi apakiti di ache amanfo enti hye so sa Owoahene me da sipi ene ade ba kwa be ka ho asempa kidney ya ade a Ghana for ye ni afiri so anase ya dwene nkoso if you say ade ne say tu obi na nto say de wo kana normal ma but say kidney enya or how power system no ma say wo kwa yaresa bia say wo kwa ko he kidney ho nsem na bronika say to dialysis so dia wani be ba ho so no nurse wa hwi ya usika wa save nyina na de nyina ba be dialysis enti ya nurse de wo kan no mampanya director Ministry of Health and the National Health Insurance Authority no so one come na won tunifo na won yen hihede say de be ya won wo kidney or dialysis da bia na say breso no okohwe na ye hwese ye be yesesa ye woni paduam no watimi atena se ache even though omo kidney na say no and also so eno ho ene ye gina ye hwese ne ye de bibi kakra be bre won na ya hwefo ene atiefo nyina eno nti no say ye de ase de wo kan no ye Dr. Elliot Cranton Tano ene ni team no ye else more credit if say niam ni bebre aye de ba be presentation ni no omo research omo ye niam omo keka bom ba bi omo ko busa aye ene niam omo ka bom ni bi ene yeso ye bi afiri mu de bi aka ho a ye de ba be presentation no enti ene ye fa ne hemodialysis in Ghana we ever kidney ho no with special emphasis on kidney no and also ho asem na no pay ye de bre amanfo. Okay. Enti brother answer na obeto so no ma mencha yetiefo sika yi ansa. Yen kai se nonwotwe wi ya nonwotwe ya aboya ye beche ye be first draw watera one media Sompa sika promotion no emu take it back here 5 cedis enti no ubetime abo *256*3# *256*3# na afi wabeka promo no ho Sompa FM Kumase, Sompa FM Nkoranza, Sompa FM Sunyane enatara one media we ne sa ebetumi abo papa ama bibia no etumi akonkan kama ede amount take it back here 5 cedis nenti dodo bia anuanom wo pesa woto no na wato about 8 o'clock ya ye beto draw no de edi kan maka kire se ye na so code na ya na wa ye ntem to be ntem na ya to no ntem a wadi anopade no bi anopade no de udi ehia pa no behwew the whole day na wato anwumiri nso de no woto a eno no nso udi a ebeboa ama bibia atume aye kama enti yesremo code no *256*3# take it no ye 5 cedi baako dodo bia obetwa no 5 cedis na dodo bia obetwa no baako ye 5 cedi now the 5 cedis na time say na do mobile money atua wo do mobile money atua afi de na kire say
wo kɔ w'anima ɛno no enti yɛnhyɛ den so yɛhyɛ ase ebi adi ɛma no bi ɛwɔ ha ɛnom enti yɛmmɔmmɔden sɛ yɛnso yɛde yɛn ho ɛbɛhyɛm na yɛbɛtumi atoa so akɔ yɛnim enti no kae sɛ saa promotion wei no National Lottery Authority ɛnsa hyɛ ase Atera One Media ɛde brɛ brother yɛnkɔ adi nana meda ase pi said you aka no ska de ehia and so won say month you me October aine udru baba for na you see kasem ho adwuma because 1 year 3 betimi ate right because free October na ekọ November na do December na afi account ade a of apambeto ye de omu susenti ene ya na eche dan hage anyway na ene wo hwe eye screen ni so a wo mo Facebook and YouTube ye Sompa TV and Facebook is Sompa 90.7 FM. Se si alcohol aye da so. Ye wo aye diagram bi da so na se mfoni bi da so. Ye. Enti wo hwemu a ye kidney a aye kama se de sitie. When make us a healthy one no. Eno na green da ha no. This kidney ye say yes wo kidney aye kama say na e wo se aye. Kama pa per this diagram no. And a kidney so abro no ka say unhealthy no. Won say aye kokko no dot bi sisim na ya akokọ srade ni sisim na so how e wo ho o how abamu a e ba ne sa na so wa mpɛ ho asɛm ani ana sɛ dialysis ne ho ba bagi me ba sa so de a ka sɛ wo so life savings e ba bɛkɔ ɛno nti e ho asɛm ɛno no right ukɔ nipadua na nka sɛm so a the friend the human anatomy nipadua no ye mmua nyina wi a enso ya kyerɛ ba bia kidney ne da ne so mfoni ni wɔ ha wo ya kidney ye mienu baako obenkum baako onifa sɛ aye bibia wo saa no they say na so kidney ni ye ewemu kyerɛ sɛ baako tumi sɛi na baako ye adwuma na wo so onipa ye ka dialysis ni ade na kyerɛ sɛ mienu ni nyina no ɛho atechema a ɛde wo haw aba edi kidney so ho asɛm ɛno no na de ye bɛ ne sɛ ye bɛpɛ ɛyɛ wo na wo ye health expert and will go into kidney kwan bɛ ne fa so a ɛsɛi kwan bɛ na fa so a bɛbɔ ho ban ɛne de ka ho nyina 21st clinic we de woni ha bia ye de nyina ɛbɛbrɛw right na yɛnhwɛ ɛyɛ stars kakra ɛnema bi ɛwɔ ho a ɔsi hu ɛfa ɛyɛ kidney ne na yaresɛmu no nipa dodoom ɛna afei so no machine hu sensɛm ne yɛnhwɛ no ɛna na pa yɛnhyɛ ase free a kidney no obi a na wo bi obia nipa bia wo bi wow empo mo akora wo bi se wukum akokɔ a ɛno ne enema nketenkete mienu bi a aye se beans no ne sa no oh okay ɛno ne kidney no obia wo na obia wo bi but dialysis ne de obia ne bi dialysis ne de ye emfidie ayaresa oh okay nti se ye koyi no ye beduru ho nti se ho kan na dialysis embem no yes what one no dey me dialysis there be enya fans you to the kwa obehum right side is there uhemu as of October ya ye wo me 2023 no na o mu kire mu se enipa 700 to 1,000 people and that dialysis so say omukọ breso ko hwe mu ni paduam si omuni moja no ye behwe ne yi niema e wo mu no afrim by way of say omo kidney na dey asay that is by October 12 2023 700 to 1,000 people and now more dialysis treatment in our Ghana asay Ghana hankwa dialysis unit e wo Kolebu teaching hospital no we omu ni nipa kro omu nipa 350 patients and no more. Also facility no sa facility dialysis Kolebu unit no. Also omunya 2,000 sessions every month. And no yenya free Dr. Opokuware Ampoma on ACU ma Kolebu teaching hospital no. Into I say I busumi bia no o manye kidney dialysis no ho ayi kura no enipa makura anye 2,000 enti section no ye ba ko bia yemfa ne se sa no pay makwa akoda machine no so ma sorry kofi ne ye one session na e bia opam so aba ochina makoda so enti okoda so ba ko bia ne friend session nipa mo ko sa mo ko eko no kwa de awie ne ho adwuma no less than okwa no less than ye de be ye ho adwuma ni nyina enti we ko na o say month na pra no month yan ko yitu na 2,000 no eye wo na o sika a obetinya kwakoye o mo ni sika mo konko ya ene ye na kwapia so atwa bi se ye bi se bi nsi de ya na se atata na funa shen se kania she yes sir electricity o say hwemu a
we nya 10 new cases of kidney and they say every the earlier information at the Maya no teaching hospital. That's one the biggest hospital in Ghana. Then we'll come to 37 military hospital, another prominent hospital, Publica, and so Ghana. And also almost a case a week, 10 new cases. 10. Every week be 10 new cases. That's okay when that's a case 700 to 1,000 because virtually every week they are recording new cases. A year 37 military hospital. Now or say 1 year dialysis crano dear akona nimpa no 1 year crano be 3 times a week. You are 3 times. Say wo nipa ba ko wanya or how I say ko that dialysis so na what no comprensa and say emfa say ko joada kuada hey can okwa betua wo yes ni nyina wo betua 380 cedis 3.8 million 300 cedis and no mo charge per session 300 cedis into the millions no 900 Ghana na what every week na what train say utimi ko ne me ensa nyina 900 Ghana kaska de be free baby awo konka wo kugya wo nkan ho eno de nka ho ena bi ato bibi nyama nketenkete bi abetoto nkan we officially ade na akwakoye no dialysis machine no e de okoto so ne sinzam nyama ma otimi atena se no 900 a week so obekọ me ensa ni eno nti ena ye ka se we ye yade bi a ehu pa ba nipa ni so enti ye pese ye twe amanfo adwene si so na afi no obi aya ahweye wo asetena no mu because ya anya o say dia na wonim bi na chose no dia ya so for bag na just ma me ma no nka so edu wa dia abeka anyway so and because of this no nipa no bebre na na de omutimi ya ye ba akopɛ nipa no bebre because 300 Ghana cedis yo so na won sebi you aja mo ambo amanfo din coat amo bi di se gate ka na ye wa ya 300 Ghana cedis yo kra wa we be do ta bambu enti eno ho asem no we Dr. Louis Ageman Srebo only a head of dialysis unit or 37 military hospital on crime or also na ya in your free ho any pair a ya right now fe near baba here a dialysis friend hemodialysis no hemodialysis no said ye esi etie na or say that you say me kind of photo say hemodialysis is a treatment to filter waste and water from your blood as your kidney did when they were healthy. Where I say efi mojafini niyama akọ ni paduama eni se tenemu a enka kidney na dwuma ne se ko beye na ka sama firimu na enne oni ahode obeye no eno na abekọ hemodialysis no na onu mu ayama wa no tie do kwa na yakotwe na afirim na ho atimi ato no sa NCT so as we say hemodialysis helps control blood pressure and balance important minerals such as potassium ne de we dey brofo ni nyina ne se ye we na enema high blood pressure no and I say enko so sounds obu aso anya pressure no sa na mo nyina contribute nti ye samu sa na o pressure no ebe ye normal emfa ho bia ya huru fie firi mu ye nema enya ni bia no ye firi na firi nti ye ma pressure bia ma system no so a ebetia na afi so no ye wo eye enrumu ahode bi wo ho no ma e wo se nya kwan fa ni padua no ma na ye adwuma because we ni padua nya o kidney nko a e wo se o kidney ho aka ba nya o kidney nko other parts nso hiya bi ba ya nya o mo so nya hence eno ne ya na di nipa ko eye ba bi ni se de ne ko no nti eno so ho asem eno no right enti ye hwe eye patient bi oda dialysis ne bi we eye wo hwe abrochi mem we bruni won say say wo hwe abrochi mem de nkura hunu ye de Ghana de ne ba so be hu say de sitie because ani bre wom enti owe obi na oda ho a ye de niam so na twekọ ye twemu ya no koduru ba bi koguo na akwakọ ohurumu na ayi afifin na firim na asan asa de na ba enti hunu sa na ya de a serious issue pa na discuss no this ye twemu ja no important processor moja no pie na asan abesan akọ ansa na niam bi ho no ayi no so no yo sa another ayi firim nti ahuru moja no na moja na san aba onipadua no sɛ de nka kidney ni ye adwuma moja no bɛfefa ntini ahodo nom no saa moja no ne nam tube yi mu yi kokɔ no e wo tube no mu nyinaa no ye ni moja and inlet and outlet wow yes and the tubes me na wo ho no ba ko pie na ba so be wurem
A complex procedure. Very complex. But when you say na nya asem keto akra. Mo Facebook no baba be ho picture ne said da ho. I will be a war a dialysis and a idea about me ni boss she said the mercy aboto pa wo de wa behebi you did money and money and never be brain or say very careful, especially in relation to kidney, because in ya say ya and never be saying you do firm as to say waiting you cry Gina will now be your from. I saw Benyes can so the class so here and also here at the forefront. So a serious and don't corner the old truth the castle or die feeding so I say na ye no. Say na say ya said ya Brunyini da ho ye kwa saa na ye be ye saa na ye be ye nti eno so ho asem eno no ye hwe na afi ye hwe procedure no na de hu ya na da ho no eno no ye picture ene ye de by say na tie o se edu eye hemodialysis na omoja no ye chin o se passes through a tube into an artificial kidney or filter. Well, nti we no da saa eye dialysis no eno no artificial kidney and as I filter into the kidney no say kidney no wa dwuma nti na ye mienu no a very important organ pa nti eno no ntimi nyinti no you be use artificial one by way of machines no and here the ayama or say the filter called dialysis is divided into two parts separated by a thin wall. So we say now say ba ko ba nti ya chemu mienu sa na tie or say as your blood passes through one part of the filter, special fluid in the other part draws out waste from your blood. Inti umoja na ya twe free wa eko machine dialysis no na your fluid bi also and so fa woni paduam na yi fin a ema moja na koba na ko huru ensan ema me join bi na ha na so eba be yi na free ho. Inti say at ewo dialysis no mu no sa fluid no eno na yi moja na akọ dialysis no mu no sa fluid no ene yi eye efin no ewo moja no mu wo dialysis no mu nti moja na ya yi fin na firi mu no den na enam tube foforo mu besen akọ ni padua no emu no ye kroje ya so ne so eno ya so ne so ye do betena se be ye nansa na nanu ansa na wasen akọ ye biem na dialysis no so ahohoro fin na firi mu okay nti saiduma we nyina nyame ya ma kidney ne ye da bia ya na me ka se pa how nyina se na gene ho aka ba hwe niema wo hu se ade ba ko pe ho ka ye no niema edu fam ni de di wurawura ho ni mu no we ya de ye ya baketewa bi o ye wo other things ye do be fam a enye se okọ anu akwakoda no no asore na woko na se za de anka awie eno kra de system no that is why I say twedi amponyankopon ho a se nipa suro ne pa because oni akọ Facebook na ko hwe live what Facebook a me pa cho bra nkyerɛkyerɛ ekoso no hia bi na o kidney sam hyase ye ho adwuma mesere wani diem na obi na epia 300 ene ye wo sa no eno de wani ne nsa so na ti o na wo de esesi ese nya to pa ba kwa pa ba asem aba yo be ya sa fe de wa ha se mo nche meja pade sabi o enti ye first one no yes I wo ba kono ne odi ne ni papa na da we so ye drawing ba kwa ya and so be ma idea pa wo hwɛ mu a enema miensa na ka machines no wa ha afidie ni si what is filling station machine no afidie ni Ghana de ni no we natural sanity so example ye wono on the technology ntino new dialysis machine Mama just a health issue, one of the biggest business in the world. Oh yes. There has been an upgrade every day. Now you're great crying to me now they see a baby you will be a Ghana. This is a so man say example of a primarily dialysis machine. You about Facebook I also that so. And then my best and me and son a machine. Oh here arrow now you're green. And you're blue, light blue. Anyway, in your more colors, their colors and shed on your idea. And you won't say red and so enama. Red and obviously a moja and a ASR. Then we'll look at the green. No, one will say, oh, here green now. And I say for blue first. Blue no arrow no kosi. Na baha, na faha, na baha, sa na baha, na kwa. It means that I feel any padiano moja na or buy no. All bad dialysis no. I feel any moja a free animal ekogu. Moja no free ne ekogu machine. Na a filter no akwa artificial kidney na mana ko so correct then when we green no all say blue no call has any green so be shase free ha the blue started from here e shase free ha say na nipadua no but this time we so free machine in eba nti moja no yakọ ya hurum
aye kama nipa no beti you said ye be gu nipa de nti green no na abaha na across way na be gu nipa de say na ade na ti said o mo aso ne nsuo so awie na ebesene no nti awie na asa be gu nti enya de gu mu wie de na asa fe de for the next 3 days or the next time oba bio no afi de no ho ye ene ye day no ne ade achi ade next time say o sa akọ na akọkọ ye fufu fin fufu asa ba ai wo na ase unsuro nyame a eye wa wasem wa yan hwe eniema bi kakra e wa ase o se se Ghana ha kasa no wo hwe ya eye dialysis machines ai anase centers ai wo no A51 officially endorsed one A51 ene wo ho na emu eye aduanan 40 pe na eye adwuma emu aduanan pe na eye adwuma now see 65% of these life-saving facilities are concentrated in the Greater Accra region, leaving other regions in the shadow. Sa machine here see 40%, you 51. Emu 40 na eye adwuma no. Dodo na wo yi ohanchi chemu no ohanchi chemu aduasia enum. Fa machine no enkran ne wo. Nti se wo kidney issues abekọ dialysis a be abenya conveniently machines dia ye no dodo na de wa Accra. Nti earlier na ye kan ehon ka no. Yeah. Ye can say 300 no ye session no honka. Yes. Inti sa ufri Nkoranza ha na ekwa dialysis ka wo de beko abanyina no. Inti na just wo beko ba ko abana na wo ye atwamu 500 cedis. Abetra. Dabi. Obetra. Oh yes, wo ye finance minister anka wo ba bua Ghana. Obetra. Ai ne. Ya tre. Be ya Accra fe ne dia ma no se no kra ya. Ah, tell me make us wo ye atwamu. Na wo si wie na so fa wo ni problem. Na so fa Uber dia wo na ye so ya sem for from patch wo ni di ma. Enti eno so ye so other regions no anase amantama aka no eni nkuru anka no omo so bro ni be ka se omo se die ye ja omo nkwa de ahye omo nsem ko de adani sunsun se wuntumi nkwa Accra ne dia na ese ho asem eno no right na ye hwemu no o hwe ye yina ye hu ni se bibia to sini kakra se wo hwe mantam ni nkuru na wo se nipa timi nya yaresa efa kidney and then the dialysis ho na ade sa into say the geographical imbalance is palpable and the ebrofo ono ana twere ye o say Greater Accra bask in the glow of healthcare access ye de kan ka say san say dodo na won kran na bi wokuma se kakra no na ye ni nti no ama ye hu se how de how kase aba na Accra de ye hu se ali se usika wo ho de a ene na se bibi wo hope wo and that's what so we tell ba bia ko na ali so kwa kosam wa yinum ye ba Ashanti region so a wo hwe mu a centers wa Ashanti region no na se Asante Mantam mu no emu o hanchi chemu dunson epe na ye adwuma 17% and a year juma say you be kura ohoroma and I say omo no so on say yaka say Greater Accra dodo na was 65%. Apart from kura say bi aye dialysis no e kan ayaresai wanimu a enkran hospital staff eno no efi ho no ma Ashanti region etoso with about 17% of functioning centers to say ya kan ye no. Yes. And I was expert we ma ye kan no enye obi a na nye se call doctor Asiam man pacho ma bo fam call dialysis enye sa na ye no ye were expert a omo ye sa and most of them no enyina Greater Accra na omo na Kumase de ye mu a ohanchiche mu eye dunso pe na sa center ya ye kan no eye adwuma ewo ho na okọ eye enso na aka na o se eno no eye 18.5 enso na seven other regions mantambe so say they say ye say kura bia sa be ka 16 yes 16 enti yenya Greater Accra yenya Ashanti yenya 70% no and yenya enso mantam so bi omo so ka mo be say 18.5% omo na ye 18.5% of the population samantan so no bono east kan ho de omo nyina ai okay dabi yanka ho we enso bi a so omo matran wa che kakra na omo wo hospitals na esoso no eno so no ohwe Ghana ha se ya sa ensu ya ye kan so no ohanchiche mu adu wotwe achirepo enum ye ka ye population ni pa omo ha na omo ye enso omo nyina no sa enso no center ne ya baako center baako pe na omo nyina ewo sa ene obia wo one center obia wo center baako a a otun se entimi contain ni pa se ye ka so omo nya krom betumi ayo mo na nkran krom ntumi na and I think say the new regions no I think say do na ni bi yes so mo need dialysis center I think say bono is ye need dialysis center wa ha dabi and you can ye bubefu na de ye pekra de ye nyanya na dialysis say ye nyanya ye regional hospital
Okay. So yeah, for your machines na nkasa so. On say yedi kan ka say machines no dialysis machines no. Or say Ghana has a total of 299. Oh, okay. 299 functional dialysis machines no. Now uhwemu a or the percentage no church I say on the average 6 machines per center. Aha, the uhwemu a say can say the anka center bia no esen kotunya be 6 machines. Or say this equal to a meager 9.7 machines per million people. That is swakra. Isa na say nipa be say a million. Lion be sano. Aha. E chana bato lion. Nipa be say million uhwemu a machine a say beti ahwe omo no per ratio no 9.7. Na say and the biom be cost sessions say nipa be so omo ko ye ka say otin say we no na yi ne e wo fem pa and which e was a Ghana ye may agin ekoso na and also your business man for me this omo hu. Now, I say patient to machine ratio no is approximately 4 patients vying for each machines. In the cost session, we are and nipa best 9 and or say no to say what share your analysis ya or person or moko at a go. And I say omo train machine back. In the infant say me na medican ya. Na ye de me mato so a. Me ensa aka machi no omo train say me proceed and be take 2-3 hours a. On be train 2-3 hours no me wi a na foforo so abeda so another 2-3 hours. Yes. Ono so wi asa anti that is the process I. Nyame ampata na ukutwato a. Na just say one kora. One contema then ube delay. Oh yes. In this all person will qua. Na say bia wo ye from her baby. I say bia udi kan konora. Oko in advance. Yeah, per number no so aye ka no. E na we aba. If we are to go by say screening, ye hu mo how we bia. What it means in say we no enka wo na wo gina so a wo so a wo no. Enka that time na say nka etimi hwe nipa be say 4 at a go. That is nam to your number now omodi ama Ghana and dia say na wo ho no na another 4 etwen. But if we are to go by or senka at a go no ade senka nipa 9 and ye hwe omo no ba ko na ka ye be hwe omo if we are to do the full research efa ye yi no ho a right side say enti still na said your kind no machine na bi ne yesan e dia 20 utum si ya show me yesan ya kire me yesan say the machine we dey think say e clearer machine e chain other ones machine na nkasa enye drawing and e ho ma ho niam ye bibia bom kama pa anti dialysis machine no over Facebook Sompa 90.7 FM be hu say e bi da ho de friend dialysis machine a ye dey amanfo ko na ye dey ne aso mu no eno na say ye hwe say o how wo mu nyina e ye say wonipa e betumi atenase na machine no simple wanya bi na ope ba bia ko benya ba bia ko na obenya ska twia na watimi atenase eno ye yi ba ko eno so ye hwe eno nti no uhwemu a o say dialysis prevalence stands at 38.8% per million population. Patients per million population. What it means is that uhwemu a see echo dialysis no e say ababedrum pepensuo bi a e say nipa ohanji chemu diasa enwotwe a chirepon nwotwe no. And let's say per million nipa million ba ko bi atwa ubenya ba be 40 ewo mu a wo mo also mo dialysis. Omuhia dialysis, that's the right word. Aha, sa na tie. Nti ye nipa be say apem no million ba ko bi agina ho a mu be say approximately 40 and omuhia say omoko dialysis e wo Ghana ha. Afi so we must say public centers accommodate more patients than private centers, of course. Wo hwe ayar sabia no anase bia ye kokoya analysis na what the ya buy the ano itimi hwe nipa dodo chain one or ya nkra e the ano because machine hon sensem no e ya de na ohwemu a was 57.5% of centers lack resident nephrologist. There were omo hwe my sa analysis no that is their name nufru for yes na obas nephrologist na obas o kire say uhwemu a ohanchichemu eye aduoson enu aduonum son achiripo eye enum ena wokọ centers na saa nipa a oso mo hwe kra ma ye saa ayi no omunim adwuma na nso kra no saa nipa wokọ centers me bro omuni enti yemfa ne say adokotafo a omu ye kidney ho adwuma that's 100 yeboa 100 no wo mo ye nya omu no omu nduru ma say
ana omododo no ye be say yemfa ni say oko center ba ko yemfa Sompa studio ha ye center no ba ko a wo senka ye wo doctor ote ha na ohwe wo mo kidney yade correct but said ye situation ete no centers ne bebre ni doctor for no mote ho enti bia na wotwe no ofiri ba bi na wa be ye adwuma o ye wia na wasan ko onye resident e wo ho enom na say the every name come your resident me kwa anyway so I know the cantina usum say it has cough I know the my educational system the kanu it me kogu ba bi ba ko sa this issue about say ha se yesua we nyina che say ye ni sa professionals yes ye cheda enio o say okay so ni nyina mu no wo hwa ye yi nipa be say millionaire doctor doctor ba ko enu yes sa NC etie enti ho asem eno no na yenhwe was it 7 regions or the unreachable dream 7 regions home to nearly 1/5 of the population have no dialysis centers no bono is kan no o say the kan 6 omo de omo yes omo obi omo nyina no kra no omo baako e na Ashanti region greater Accra yes ye wo mantam no be say nson omo de the can be center ni bi kura anye dey omo bi kura sanson no yare no so ho pe wo ho no wo mododo no ka bom na che Ghana mu enum a wo mo ye mu baako ya enti omo so ho asem no o se wo hwem sesi ya I say the harsh truth is that 92% of kidney failure patients have no access to dialysis. Nese nipa dodo na omanya kidney no mu hawo no. Ohanji chemu aduokunu mienu na omuni baabi kro ombekọ se omo kwa akoye se yanhuru omojam ni enyimfiri oni ade se ska wo mpa omo no nyaade omenya baabi kra omo beko pe edi ama wa from 6 and the 7 regions are omuni centers na eba bedru ha no. I say that this cast a dark shadow over their chances of survival. Enti abasa na se kidney ade etimi kum nipa na onya so ebetimi akum wa na che se we mu de ne de na ya asem a wo se hwe ne ye kana hwe ye de ohaw ana so unique se ebebro right yan hwe kidney no so won sense first kasem no na ohwe mo se the financial toll on this crisis is severe just say we no se nya to kra wo kosa wo kwame ahuru wa yi mu ese no kra yi wa ise o man ne yehwe ne ye boa ma wo apom ditimi koso no sikasem wa da so kra so ya adwen foforo go edika ka 300 Ghana cedis one session wo kwa another session 300 kwa another 300 some of them is more we can basic and no kwa sometimes public hospitals and yes wo kwa other places more now we mo wiase nyina no obi akọ dialysis kra wan tua kra na $53.9 ti yen check it $50 they are approximately $51 cry saying say dollar 12 cedis and the 12 cedis say 51 cry and say $50 cry 5 times 12 which is 60 let's say 600 Ghana cedis 179 year can or say patients are forced to choose between public and private centers where costs vary na say edu time bia obekọ ba bi no cry na sa nephrologist no cry oni ho nti wo hwe ba bia obi won mo de omo betua charge wo yi na so bekọ na de bia no de obehwe se ye be your dialysis no wo ho no ma bebre na professor ombekọ a so omo aban ayare sabia no na omo akọhwe omo ho na ne matimi akoso na ska bia wo bia no matua de ba sa na goro so ebem right also public centers offer a glimmer of hope with a lower cost of $48.2 per session. $48.2 per session. Yes. And the uwemu the share bias no centers share bias and say public no or no see or mokra no ko hono ma ya na one wo form kakra and no kra na $42.2 per session no and so no na private facilities in there or man charge kra 56.7 and then ma if we anybody ya ko mo ya to adimi ama mo kwan because omo hwe omo de omo ma omo na we mu de ya wutin so wa hwe ya and so ho asem no right okay na say no Adea here no the title said the absence of lifeline wo hwe mu a Adea ba ko ha adwen pa ne say saa wo no kwa na dialysis we say no aban ne mu abi anim meaning health insurance and cover
ni ada ayi bi a kwa say we dey because wo ba kidney dialysis sika warranty ye tua bi di ama ni nyina no da nipa na ade no aye no eso eno ne ye bisa said them kind health insurance so no enya ade say cover sa dialysis okay a information minister or reveal a voice e was ade we hu the last time o kasa ye no enti no ama patients in bebre no mo an hwe o mo ho enti e ba no sa ade no ne bo odin ne yi no to da bi kura na ya na omuntumi enko because omo botom na si kasa no ade say e haje enunti na earlier na Dr. Srebo 37 military hospital na all can say nke wo say omo ba 3 times a week nanso no amanfo ntumi nti no nipa na timi kura no bi abaako bi no aba because of a kana ewo mu nti they want to me na utim say uba Facebook a ekobo wan ye de ade bi ato ho na said ya aja pia ka say ekobo wan na pam dada na the person kire ne say kidney no ade ama yesi ye ni abra ye kan wasem say obi kosa situation mu a the kidney sin yadwuma ko dialysis na say said ye mri e kona no enya de agina ho anya se bia wo ye no ka so di e beba fam e be wa ankokra da bi na say bre no kwa da e ko na e ko se ne de na oni ma bia e ko se nipa no ne nkwa a wo se nko tena se no ye yi no kwa na e kontem sa anhwe ya na ya ante de I ante asem de so eno na ye de time na to so the race against time na eno ne ye ka sisi ye no Ghana so utumi se kidney unsensem na ya de a unity e de o how e ba pa e wo se empanifo ne ye nyina ma ya dwene e koso sei de ye nyina ne se ye hwe ne se one eye o how a wo se nipa kura benya eye babia center obekọ no akwakọhwe ne ho asem na so sika kura watinya ye ho adwuma no ene ye baako eno achi ni so kura no okoduru okura so a se machine e o se yusu na se niam e o se yusu niam e o so fam no beti anya fam eno kura so ya de baako ba se quality health care no so eno so ye hwe e na afi yusu no o how a wo sika sem how a beto amanfo so isan kidney ho how ni no eno so ya de a se ye hwe a ye hu se kwan bei ene ye de fa so a saade we beti afiri ho na nipa so o masoma dwo mo na ali so kokora na emfa ayima nti wo mu Ghana na mampanyi etimi akasa eno ne hu ni se ade eye home kakra aba wo na owo sa oha no emu nana yes sir wo mu ane eye sompa ye team no kakra ye ne eye Dr. Elliot ne mpanimfo mo ne mo ye kabo mu no ye nso ye de ayede Abraham fofa kidney animu how dialysis sikasem any mpo nipa o mehwese sa na mani nyina bekoso eye specialist no e ho sesem kakra de be da ase fi yes say da ase fire to eye baby a procedure no wono na ye medi nkomo kakra e wo ho enom the other picture no ko na ye hwe image na abran fire to ha ya na ye nyina ha eni enkomo abusuafo ensem no e na brother Philip ede agu for mama ye no kwasem ne se wonta nte se radio so yedi nkomo bi a ete se but asem we aye kan ye owuo ene nkwa asem ena yedi na nyame adom president Akufo-Addo odinano atomu bi se health insurance mpanimfo no wo monwene ho na animanimu ya ye manimu ya ye nkyere ne a onye na onso meye ho announcement say free na ekwe obi nya kidney yade a dialysis a obekọ no health insurance for betuaka ukọ yedi nkomo no tese yese ukọ dialysis ba akwa 300 cedis na wo se ukọ emprensa ne papa mu pa de a na wotwene se ukọ emprensa ukọ dwoada na wako ukuada na wako fiada emu bia 300 900 now the 900 na times 4 brother oboma me ebe 900 times 4 no 900 Ghana cedi times 1 na ebe say 3600 and this we you be a sebe o monthly income enuru 500 cedis now ko to sa ha we mu a obeye dem pa na wako sa kon yi enti amanfo bebre bo wo mun nsam se anamon a president atu no obi ebo mpaye se enso abapa ebe man krofo ho ahenhan wo mo mamema nanaba ke fa ache
ewa ha eno nana mache na akwa abanso 90.7 FM yo meda ase bebre se anope watumi aba enkomo yi na yedi wo hwe mfoni a eda so aseda na brother kire mu yi wo hwe arobru no nyina arobru no kire muja efiri nipa no mu na aba afidie no mu eba afidie no mu a na akọba bi a afidie no nso ebepia akọ fidie foforo a ho na ebesone so no na moja no firi ho no ma besene kọ ne ayefra ne dialyzer no mu ekọ dialyzer no mu a na asone so esone so wi a na arrow green no ho eno nso age eye moja na ya asone so no na fe abesen kọ nipadua no mu and more or less no et say ye twi nipa ye twi moja ne nyina firi nipadua no mu na ya hohurum na ya san apia kogum eye procedure bi a honestly speaking apart from car woman no eye very very complex kakra maminti wadwen quickly wo their presentation brother aye ho na fe ye mefa president Kufuor de ne nyina so ni nkomo matia anokwasem se saasem we de se obi kidney ho eba hawo na se wuti anye yi pa na especially we say ya na traditionally no ye medicine bibiro wa eboa kidney right it me many pa no kra bi wa o free dialysis nso nti eno ne assurance a me fan say ewu ma right me kai say gabi wo Holland o chate me na o o de say kidney infection na oyi ni nduro no ekere me no me yemu hye me nduro no toso na bisa ne say nduro we nyina wono mo say nana nti wona me nya encounter na o se me ma na duro no ko hospital mo drop nduro nyina no bisa ne say edie na oyeye o se osuru say oyi me media oyi me kira anhwe an ye trace me na brofo they are fan of doing that say you hu say obi kita bibia eye different na ebetimi as sabotage omo business they will find a way out right nti na osuru say obeyi me edi nti me a me de me ho no na me nim agapade ekita me o until say me ye ma dwe say mesua kidney ho ne ma na mu say say na kidney no so no nim mo bia ntuni ho so on de ontimi nya bi ye nyina ti ye di ho fo se wonnom ansa akọ wo ma wonnom soft drink ni nyina so wutimi nya ye wo ne agrek fo nuane o ma ya o ma bobbo ne pane a wutimi nya enuane ye de kan ba de hyehye ye dangerous chese ne ma bebre o a ye nyina ye di ho fo no bia betimi anya kidney infection no bi nti anokwasem se sayare we de menye hu sam ye nam Sompa na de mama ya dan doctors say aduma we de unya wuri Sompa de you should be all star just how de waso be hye enti ahweyi ye newom nanso we ye ntimi nyina ho ntu obi futakasi fi say red meat eka ho ye bi drink ye numu eka ho carbonated ansana ye dairy product ye nchechesi obeko table salt ye de yesi ho oh no awose no de kakra gum waka afra eduane we de nchina ntimukura ya nche ho nchina ntirima mesuru di ni saa o na yensim bibiri smoking eka ho right ena bibi ti se de medi kan ye no saa artificial anononom ne ncheche ne eja akobodi akugu obi adwuma bato anka so wenye yi sa ice cream ne drink ne fruit juice na yedi ya yensa ne niema bi akeka boma ya enye se so bolo de yenye nyine nim say plant eno ye different but artificial drinks no ma ya de yensa akeka boma ye no ni nyina eya de a right emwa nti asem we di ano odi wonim say red meat nyina aka ho nti ebenya nka nam no ma ne nkaja kakra na smoke meat nso wa ho asem nti say ye kosi koda koten so oseme bowa e de nkura ne enya kidney right asem nkura mponi nti Owoahene yes sir so far no presentation no production team na bo adwuma esanse ne ye wurem ama chese amanfo nyina hu say Sompa no ye ba ya mpa
we de ye mmomura na na do de enum na ye ntie de omampani kan na ye mfani nkomo ye da se ye mema ye wura pama bom nana ye da se be papa na first draw no anope aba enti ye behwe onipa wanya first draw no na afi ye na atwen nkomo ana se ne anitia ye no ye yama no trenkwa na yakoso aka wo se wo so koso na twabi na anato draw no bi Sompa sika promo no first draw no enenso aba enti system bebo ayama yenya onipakon no a owene ye no ba se wuntwa bia yaye anopa draw no wi aka wi ade no na de na wanye ne live said ndo no eka chikakra wa time na brother ye presentation nti eka chikakra enti no nipa na owene ye pese ye confirm ehunu ansana ye de ho asema atwa oso betimi atwa bi sesi a *256*3# *256*3# baby a wuti FM no Sompa Kumase Sompa Sunyane Sompa Nkoranza enatara 1 wodi yi Nkoranza na sansa Nkoranza na wutie na wato take it dodo Sompa Nkoranza so ye option 3 eno so eno na toso miensa Sompa Kumase Sompa Sunyane na Sompa Nkoranza ntu obo 3 na bisa o take it dodo a woto se 1 abeto no press 1 2 no press 2 na wasend ye be ma notification e kire se bo code na ye payment do ye payment na bo se no wanya ID number a e kire se ampa wato draw no bi yo ye da se bebre nana ene said ya wo de adwante system okay ye gusu a ye hwe ye trust ye benya onipakron ma ye de a ye koye ne offer mamintie wadwen presentation ya brother Philip ede ya fam ene anopay nana mo ene ma ye mere o ma ye mere pa won se ashase mebusa se kidney no obia wo bia na mede kane ne ye kan kidney problem ma nim se skafo nkwa na wo nti wunya ska wunya kidney jisi wunya biansa na se hiafo nyina wo kidney dia ene na ewo se hwe ne ma binum ye de ye nom de ye die ewo se hwe ne ye pa na se koba sesese nyame ampata o na obese de biaje onante ko afum ansa na wakofa de abedi na watimi aton bi e de atonkyene edi na nyame ampata o ukonya sa kidney problem ya sane na wonna aka na ye kenkan adura enye waduro kura ne ye je ama na nshira nka nyame se wohwe baabi te se enkran hona mfidie ni nyina wo hona kama esika kese no nso ewo Sanse Bank of Ghana headquarters no hona wo enti wo mo ne de ya na access to healthcare no ebemben wo mo se ye ya ebefiri ase ha akro nanso ye ha no wonim de enti a ye de ne ye ntan hunu sa no abiduro ne na eje ye mpotem ha no abibiduro no na eso ye so nkakra na se eba se ye screening pa ne ya hwe nipa dodo a Ghana ha wo mo kidney problem a na nanka nyina ye betofo ndaka asiwo nke be hyase aye wel nom ahwe se ye betimi aboye nsa na ye bekwa yakọ enti mpa ye na wose ye bo na ye na mampanin so ase se wanya adwen papa ete se afi Ghana ye nyina ye ho akwa o e wose ye nyina kekan ye ho ebom pa na ye ho se insurance no ba bia ne ma kekan koi afi so na wonko doctor kura insurance ne de ye so ye na eja sika kretimi teachiri se de be na ye betimi dia so omumu na eno achi no sisika e ban so a aban so betimi anya bi na afi wateretire mama ekoba sesa na ema no eso atimi atwa ebio ewo se yetu ye mma no fo pa se wo monyire o ho nsua de yie na mo atimi apema ko wo monim pa esanse nephrology se kura san ye ne dodo ya dwen ko ho over twen kakra ma me na ye nkwa ahoma no so Sompa sika promo no obi awene anope ye no emon komo kakra. Hello, good morning. Morning. Me ba cha udini baby a wo sesia won Nkoranza ha. Me ba cha me di de comfort me wo me ni Nkoranza me wo Zabrama. O wa hefa Zamrama. Ba cha ni. Zamrama no wo hen. Me ba cha e wo Kentampo side. Kentampo side ye da se papa anope me ba cho Sompa sika promo no watu bi
Never trying no pray na me swing can so mo ye na me try 5 CD. Ena when yankra se wedi. Me patron. Sika se na odi ye. Me patron me na 2.5. 250 Ghana cedis. Me patron. Yo, ede na wo ka kire tiefo a etio se be ya wo mo so beto akrade bi. Yo, I see for mu see me. Me ka kire mu se Sompa promo no eye pa nti obi anfa no nhemu bi. Na oya ebe boa wo dachi. Yo. Obi anfa nhemu. Right. Enti usika ba u phone so. Me patron. Yo, ene o kire na wasen atwa bi wai. Bachu. You yeda hasi bebre ye chaza bra mafo nyina. Me bachu. All right. Enti abusafo 9 o'clock ye besen ya to draw no biem. Enti yesre wa twabi sesi a star 256 star draw we emanu dipa o. Emanu dipa manu lucky wo draw we mu. Okay. Star 256 star 3 hash. Star 256 star 3 hash. Said ya na church mu no. Star 256 star 3 hash. Na wa saving is Sompa sika promo. Ana ewo phone so. Nti wo boss wa me de wonim se adanse nti na sebe. Kraman hia ne dofo a. Anti abna mfachiri wa. No de nursing. Mo hwe me phone so. Sompa sika. Ba jo ho. Aine. Ma sefu. Sompa sika. Di Sompa sika no menya boss wa. Hwe wo de he wo boss wa pa bi asem one. Na eno ane se ekro. So eno ane se ekro. Wo de hwe wo sa abeguso. Third one ye Sompa Nkoranza. Aine. No was selected. Na where number 3 no. Number 3 ye de Sompa Nkoranza. Okay. Tu choose Sompa Nkoranza. Na wabo number of ticket out or send ya ebe ma notification kire se boku da watua 5 cd school eno ano no ye bobo a wadi ye bobo a wadi 9 o'clock ya ye besen abobo biem ai 9 o'clock ya mi say 9 o'clock yi de me hopi se metimi edi na utwa na no hwa no a ena ebo na utimi twagu akire utimi twagu akire oh okay time bia utimi twa say ye draw nti machine no spin ya o number bitoma ena say wo draw mo ana high number no kododo o number no konte kododo utimi we ne ntem bi wo so a once na tie sa na tie all right over na wa no guso a wo kan say e wo say ye nyina ye ya ahwe ye pa ewoda nana ba ka ifa bobo enema bi a ye anopa ye sha na wo bisa se de ne deba aha nana ba bobo bi no so nema bi no wo ho a ye nom nema bi wo ho a ye di e the pressure e ba kidney no so in the kidney no be ya wo man pressure e be duru be na age ne ho afi wo ye ne hwe enye ye biem nana menye odiefo de nanso anadwo adidie betimi aha o kidney anadwo na adi fufuo be nondu du ba kon du mienu oh afi yen hwe na o case ade na de ntina aka na jufu ase yen nyina yedi nti edu ba bia doctor for tu yem fosa na judidie mu o ko ka na jufu ase yen hwe ye fuyo a ye yo ene e bibia da na duro ye the poison the bobi bia ansa na ne ye hwehwe no yetumi anya na momedu se ye didi a ya na before ye nshada emfa de a ye de ebete poison so emfra ye duane no ane se ewie ya ye di ne saa nti ewie asa te bia the pressure be break kidney no enne e kama ye se so bia na aye mre o Ghana ha de kama ye se be ma bia aye mre nti the moment ya wonu bete se insa wey onnom a utimi gina so ma na obi atu aguso na omo kwa akonom se bio ensan so no titire ne ano eden pa no adefrade bi no momu a ewie ma kidney no ekokobre ye pedede pa se bi dede nso awie ye no e ma kidney kuro ya abre esan se edifin be nipaduanom nti akwakoba ne se de ne yehia se ade ne de anya ba beto yen nti kwan be nso na ebefa ye betimi asosom Ghana no florege for no sua na yempe binka kwan kura na hwe wo mu school nti ene yemfa nsi ani so esan se apomuden de boy den pa wo hwe dialysis machine esi ho a enye broni bi no yoy country bi so na ofiri nti se otimi ye dialysis machine du afibia
sika do sen ne bɛkɔ saa man no nti yɛn so yɛn nwene biribi saa. In fact, President Akufo-Addo I could raise that issue no say. Okay. Wɔn pharmaceutical companies wɔyɛ man mu no. Wɔn nwene ho. Yeah. Te sɛ de COVID ba ya na nose mask yenim sɛ yɛ kra. Ɛna de ba COVID ba ya prekopɛ. Yɛn nyinaa yɛ hunu nose mask pam no. Yeah. Amanfo nhyɛ aseɛ pharmaceutical companies no titiri na wɔn nwene nneɛma yɛde treat dialysis because utie doctor for now mo yɛ dialysis mo dwan kwalebu CEO no so na ɔka sɛ nneɛma session baako bia no ɔmo ne boy yɛ dene 300 cedis ne sɛ nneɛma yɛfɛ no consumables no nneɛma yɛbɛyisu ɛde ahwɛw ebi apaneɛ nom ne nneɛma no ma nnuro bi no ma yɛbɛyisu de ahwɛw no ɛno yɛyisu wi asa ɛnyɛ ne ayɛyisu awie de akosi wasan bɛyisu biem yɛyisu wi asa yɛ sɛ yɛkɔtogo ɛno nom nyinaa ne boy yɛ den nti no sɛ yɛyɛ bi wɔ yɛ man mu na yɛ nkɔkra na to aba bɛtɔ so a ɛbɛma ka na aba fam nti amanfo atufo sɛ pharmaceutical companies no nso nhyɛ aseɛ na wɔn nyɛ saa nneɛma no ebi ɛne ne awo kan yɛ pɛ sɛ yɛn hyɛ aseɛ nwene mfidie no nso bi ɛho afei nana mo kyerɛkyerɛ kidney kyerɛkyerɛ dialysis man hu sɛ mo kyerɛ NPP dialysis anaasɛ NPP kidney ne NDC kidney nti timamufoɔ nso yɛn susu mama nyɛ sɛ ntwintwan no ɛnkyekyere yɛn mene na yɛn hu kwampa ɛbɛfa so a yɛn nyina betumi eso a yɛn ho so ɔman na ade betumi abɔ man no esan sɛ wei kidney problem ɛbɔ man na yɛn hu ne ɛbɛyɛ afei eduba bi ehu sɛ yɛn mpanimfo ebu hɔ yɛ sɛ o kidney problem ne yɛde ne kɔ aburokyire yɛbɛkɔ ba no ɔmo akɔ kidney transplant na ne ho atɔ no ɛno yɛ plant bi ne yɛde kosi ne mu ana sɛ saa de no yɛ obi wɔ ha yɛbetumi ayɛ wɔ man yi wɔn hu sɛ tama na brother Philip o kyerɛ yɛ no mfoni na na edi kan no yɛhunu sɛ kidney ne yɛ mienu ɛna benkum ne nifa sɛ wuti yeye na wo de baako sɛe a adɔkotafo nimdie mu ma yɛte asɛ sɛ baako aka no betinde watena ase ai bɛyɛ adwuma pɛpɛpɛ wonya ha obia ba sɛ wuti anye yie na ne mi ka use double back tie na baako apai wobɛtumi ayɛ ne kakra de akɔ be load wo mu a de asɛm bɛba enti ɛwɔ sɛ woyɛ dɛn wo de mienu no sɛe a na wobɛhia ɛyi no na transplant na wo ka no ɛno so nkɔmɔ we ya ɛbaeɛ no amanfo bi ahyɛ aseɛ ɛlɔbe MPs ne sɛ MPs no nwene ho na wɔn nyɛ mmara bi ɛbɛma kwan ama ya harvest organs ɛwɔ nipadua mu enti okɔ abrochie no de ɛwɔ hɔ sɛ bi a yɛhwɛ na me ya awu a na yɛhwɛ ne aduru no mentimi mma nkwa mu biem na doctor for eseseme na yehu se bia o kidney ya ana wade we ya ana wade we ya eno no emrada ho a me akra metima ka so mewudi akosha asamado kwade amana pro kwade montona yenyi okay emfanto honom na obi ba ahohiahia mu a ye de ama no eno no yetim ye ema ne ye na ye friend transplant no ema ne ye ba ne nyina nso ebesi de aye kan yesikasem sika ni fia undimi nye saade no na che se wo hwe kidney na we de te se moja edu ba bia ye se ye twen bia kwa akosi ho no da bi undimi nye kidney donation se emra wo ha obetimi aye ba ye man mu sesi ayi no sabrochi omuyi oko outsider omuyi ejiska kese ya omo donate se Drew Brebi a menka say Ghana we are say den no most of the youths your kidney because sometimes here be kun de ene nka wato bi na ena obusuani wo ba wo yere wo nua wo dofo bi se ohu se owo sa ohaw no bi na obetimi aboa no akose o ma ho kwan yenyu de baako emfa emwa no eno so timi si ba ye mamu de no kora nta nsi Ghana ni be ye mamu de no kora nta nsi ne nkwa de ama o organ harvest no so empanifo bi ka say aban ni animu na ye hwente de mamenko na na ba ho ansa ma babrada Philip na dia president Akufo-Addo kan ne ye momoden say ye be ma kwan na health insurance na me ma wi o messing about hands, but then another more hands. And the time health insurance, no.
ebetua kidney no ka so obi ko dialysis a say ye 300 cedis per session a prensa na so ko na awotwe no nyina no health insurance betima atua ama yakọ amanfo bi say we ye good news amanfo bi say wo kidney problem a wote asem we ya ubegu ahome ai say wanya ahom kakra wanya ni da so kakra even though emra na nya nwie pe ya fe na yedi nkomo no but ema wani da so say ochena pa bi ewo ho acha ma mintio me da se bebre we dey obi kan aye good news say ye wo mampani a odwene ye saa ho fi say wo saa de say ho kan na asem aba na me bisa say ye mampani kan asem we say ode ge fans ana say wo kan say cofex no sika dem 90.7 FM ye mampani e kan asem we enim kwan a ye hospitals binom na be kan ne duduom omo fa so ebu insurance e fa so ama sa or resolve it ama say yenye say di daso no ama sika enwunu e free insurance num no ye say nya na ye di akoboa kidney fo no ana say insurance no already no malaria kura wo de kwa bail de be ma onya asem ketwa no eno ahu asem na wo kan eno ti no say omo nko dwen ho na yemre na futuo o say nko dwen ho na yemre na futuo timebuni bi adu a wodwere Ghana ho a wonna na ado ase wa asem o kan yi but obetimi aka na so funding is the issue hwe wonim say me mbo history bi a me gusu a me follow obi a okọ hospital na ye man bill na ne papa ene da hospital omodi bill no buy o say da bi scan do so do I was say we insurance if I was say we insurance if I was say we insurance if I want to mind back yes man no say akọ nim health no train or no share no say ade or facility be no chere baby o ka ye born be 1400 no kiri misero me menka say Nkoranza ho wonim say me obi a betutu akwan menka say ye kuri mu ha kiri ka ye boni pa na ye 1004 no me pa cho di otu a endu 600 cedis dia insurance afa nyina ya take ani mu say insurance afa no ya san dia bail no me ka mo hu say enya bere bi ya na ye bebo so mo aban so mo ti mamufuo ne wo no me wo other services no no ye evil ye bo man no fam e wo say suban obi timi di bail ko okwa akotua hospital bail na okwa akotua no already ye di kama na toto niema won nchen eniema na obekwa akoto won nchen ni nyina no obekwa se ye twe ni bail ama no na niema auto won nchen nyina ra na ye tuaka eniema ya che you ato won nchen na watuaka no ni asan dia bail no nti se no e wo se ye ma ye ho wo ye enquiry a obeye enquiry no we watu sorry na mom se wa nwuram na akwa ese de atwera mamia na mitua de a wasem nko utimi ko hospital ni ayi insuo A B C ni ya de abobo boni pa na ni atwera mawo se ko na kotua oka ukotua oka na ni aka atiro se ko ba bi agi aduro na nsa ukoya akwaji aduro na adisa de ko ba bi facility awoda na ni aka atiro se aduro na oji ye no wei ni ayi nduro na oji ye ni nyina ni asan de egu adan a we no na ye ni bi wo ho ye ne ebi ni ho nti ye de mawo na tim se forgery bam insurance atua yasen yakwa akwaje insurance atua wo but yasen age afiri ho e de begu de asave obi foforo there are so many issues across in hospitals hospitals na nim say they are the problem anti omoka ho bi e na ama insurance make national health insurance it mean function well this cofex na ye papa na na danko akofo ado wotimi gina ho e kasa gia ho me age ho fans amekura me bona basu bi no this is the main issue on ground na say malaria edimi nya treatment insurance so mu ya dialysis and sika kese ye de e de na shabe insurance etimi so mu eno nti na wo so omometu no fo no nti no afutu no ba bia na me de ma no yi afutu papa e wom ni say won hwe so hospital no pepepe ye adwuma patients ebisa asem e wo hospital a yetimi kasa na what said ye said one obia se wo ko school one ko school
the patient is your customer as a doctor, as a nurse, as a health assistant, as everybody. Patient no your customer. I was say with me nya brand or do the auntie as you would share ni mu. When you say the people be hospital or my you almost say a crime, so baby sa doctor say we yari and say. And so I was say who health status. Said you we yari at TBiano. I was say doctor or nurse or be our show to me catch or say or condition say and etie. Right. Boni be enim. And no netimi ma show won so ye dey. Ye. Eti problem a ewo no insurance no sika bi ani ho. Ah, o metimi dia afande say you know ti say ye papa wo ani da so obi wo ba bi o de be wuram dia ye sere no o ma ye hu na on fa me hyemu kina se to so ne ye betum achecha agu ye nyina ya kanom so a ene ye on cheche ngum ne hu se ye kani na ye de ye tua ida na nda de me sere ne se on kono samra bi me da se bebre no de a wo de e ba offer ma me wie wan sama ko brother Philip ho enom anopay ma me tie won so wo president Akufo-Addo ne directive for the Minister of Health and afi health insurance no e bi say good news. Oh yes, good news nana na unya ka good news say ya obo say wonu me nim Kristo bia be kan che say good news no yes say Christ died for me and you. Asem papa Yesu uma me ene wo wodi ne kidney esesa ye de ne asay no enti say wo hwa kai ese ya nana say de mafita dan ho pae na ye frɛ mesin fo enti say kidney ho asem Ghana ye to ye ho to ba bi enye yie dialysis machine kura no ye nse dan ne bi no fluorologist a wonom behwe say adwuma no nso kura wo mu ye kakra bi man so ya setra na etre na me Ghana ha mahunu ade bi say nipa ho nse de nhia ye nsa o mampani Akufo-Addo nyame nhyira no pa na wonto no nkwannem na adwen papa wonya ye de kan asasem wi no nyame mma no mu nam yopa na fe afutufo no nso wonum nkonkotufo papa na mom enye wo mu yiyo afutuo na emmoa manipa nyina nso wo mo hohenhan wo mo na so hu mfa so ewu nipa so a senta so nkwan na ntempanimfo kan ye no ode pa ye machine bia sa dialysis hemodialysis machine ya a desk screen so a etiefo ne ahwefo nko Facebook nko hwebie sa machine we nye nipa ne ma ne ye adwuma eno nko ntimi nye adwuma ma ne nye yie ni fluorologifo yi nso ye wono mu a agye ntete ne wode ntete ne ba beboa sa de wo mo nso ye nipa nti sanke ye hu mfa so ewo nipa so a ke ma nipa nkofenam nti mampani adwene ya adwen papa na ebio na naka se wo health insurance ho a sika de wo ho sika wo ho pa eno nti na edu ba bia facilities bi no mfa nyansa kwan na wo mo agi bia die no ne mo sanke ye nyina ye de akoma papa adwene mu fan no kuredie ye adwuma anka yare bi wo ho kura ye modin wo ya setenem na kampesa ba yen so nti ye de no kura ye adwuma ene hospital ho no dialysis machine wonye Yesu na wakase won de ma okwa se tie bia wo betu aka na se bi ni wo ho wonni bia hwe ne se de system ya ye na asama ba fie nti se insurance ba be fa de a ene Ghana ni bia we ya me hambo api na me ye Ghana ni bia a ya wo wato asasi so se insurance no ye bi so be ko doctor wo nko doctor e wo so otua na ye te se we fe obi entua bi we fe nkyere sa asam nto wansa na mom se bibi to wo a e bia na bibi ato bibi nya nto wi na ya ye ne nkakra akra nti ye wo akra ne ne na ya sa etua ne insurance na won so a wonye bi da me de efi se ma me wo me kura mitirim pai me da utirim pai wo no obiti pai no wonye sika kura na odi akwa ya sabia nti ye nye insurance no nka eye compulsory kura na obi a ye bia anya hweye benye sika bi e de abobra bi na adoma aboa yen afi aban won hwe niema bi nipa no de sika woni mu human resource nipa nkasa sika nti uhu ne se de obesia operate ni yi a ene be ma mfaso na ba nti aban fanto ne ho so na wonwura health institutions num ba bia wo mo de ntete ma no na won hwe wo mo a wo motirika wo amadwen no bibia ye adwuma na wo mbetimi asua we asua ne yi na won fa wo ho ka na fe ye meye mfaso emfa maman no esansa apomuden ne de ne bo eden pa afa ye nsusu nyai kasa bebrebe ne nya adwuma
esan sɛ pɛ sɛ yɛkɔ yɛ nim a ɛyɛ adwuma ɛnyɛ kasa nti yɛma dodoɔ na saa mfidie nipa na ɛyɛ yɛnsua ho nimdeɛ yɛmfa nimdeɛ no dodo yɛnya nipa du a wɔn betumi ayɛ dialysis machine ɛde ama Ghana ne yɛnya nipa bɛyɛ sɛ aduru no yɛ wɔn bɛkɔ akɔgye nteteɛ ɛwɔ baabi a wɔn nso abɛn mu paa ɛne ɔman no agyapadeɛ koraa yɛmfa nhwɛ wɔn mo na nwie ɛmɛyɛ adenya kɛseɛ ɛma ɔman no na baabi a ɛwɔ no deɛ nana saa da wuro no na da bia yɛwura ask God waka ho asɛm aka no sɛ yɛwɔ bebe ɛte sɛ ebi a yɛka sɛ college ahodoɔ na university ahodoɔ a saa university a yɛka ho asɛm yi yɛato din sɛ technology university and so nneɛma binom sɛ ne yɛyɛ den no a ɛndeɛ nɔkorɛ na kyɛ sɛ ɛha adwen nti yɛbɛsrɛ sɛ square pegs in round holes nti yɛbɛsrɛ sɛ yɛade sua mu no yɛkɔ yɛnim no ɛwɔ sɛ ade sua no so yɛsakyerɛ mu ɛma nneɛma binom sɛ no yɛdwen ho mede covid yɛmfa nto ho da biara nose mask a yɛde kata yɛ hwene ne yɛano yi covid mmaayɛ no na yɛnim sɛ adɔktafoɔ adeɛ yɛnim sɛ yɛkra firi aburokyire nko a ɛnso covid ba yɛputupuru yɛpempam bi kora ma yɛ fɛtɛ timi behunu nose mask pam enti sɛ yɛhu sɛ dialysis afidie a yɛde yɔ no sɛ ha yɛ na nimdeɛ a yɛde bɛyɔ no ade na yɛhwehwɛ bi akyi akwante sɛ de awo kan yɛ university ahodoɔ no yɛyɛ wɔn mo den yɛ animdefoɔ ɛkyerɛ de wɔ university ahodoɔ mu no wɔn nimdeɛ no yɛtwɛn wɔn mo de awu akɔ ana ɛwɔ sɛ yɛdwen ho na yɛtapo into wɔn nimdeɛ no afei nana mede ma no sie no abibiman nyame akyɛ yɛade papa saa dialysis machine a yɛka ho nsɛm nyinaa no yɛn ɔbɔ yɛto abibrem ha deɛ nka wamfa afidie ama yɛn o wɔde nnua no wɔde nhaban no wɔde nwura no abena no nnua no nhini no na wɔde maa yɛn aboɔ no bi ɛyɛ nnuro na nnɛ no nimdeɛ ntera so nti yɛde awuduro bi no ma frafra nti wode wɔn nsa san akɔ kana na ada na awuduro ama wo nti sɛ wohwɛ a yɛbibidurofoɔ no nso nsɔre yɛka kidney ɛyɛ obi ade a wo nimpa wano aduro ya sɛ wokɔ ne yɛde woto machine so koraa no wɔba ɛkyerɛ wɔ sɛ mema ankɔ machine so bio mede aduro wo yi count na deɛ me ne wɔto nkyea sɛ wo ho tɔ wie a sɛ bi ade a ɔbɛgye no ɛyɛ wiase agyapadeɛ mɛgye wo ka ampa bo nso wɔyɛ aduro na ma wanom na ho atɔ na wagye wo biem na wɔdam nti ɛno no nso no yɛma yɛadwene nkɔ wɔ mo so na afei medical practitioners ɛyɛ abibidurofoɔ no wɔnom nso ɛwɔ sɛ nnuru no research no wɔn kɔ so anyɛ na afei wɔn mfa nnu papa mmra ɛsiane sɛ covid ba yɛhu nnuro bi no mu a wɔn de kokɔɔyɛ a yɛbɛka sɛ aborɔfo no koraa hwɛ sample no ɛna wɔn asa de ayɛ nnu foforɔ ɛba a yɛma yɛwowɔɔyɛ nti yɛnsɔre yɛmmɔ yɛn ho pagya na bibini nso oye nipa nyame abɔ no ne bia brother Philip apam na yɛte ne nka no brother ma mentie wo nso wo submission kakra wɔ President Akufo-Addo proposal wayɛ ɛde ama Ministry of Health ɛne National Health Insurance Authority sɛ wɔn nwen ho na wɔn nkyerɛ sɛ health insurance no betumi atwa saa aka no a apam anɔpɛ deɛ wɔsɛ wote good news alɛfɛ yesu yɛ ɔma kidney no wasɛ no anyway nana we issue a discussion Bruno ka say ɛyɛ akwa bebree the edi kan no yɛ sɛ one yɛn hyɛ ase free ha why the kidney issue no nye issue a any ni partner from day one ɛwɔ ne dudu omu say yɛwɔ dia obenya how I ya na ebi no okra naturally bi omu kidney kra there may be issues but then te sɛ deɛ na tie Bruno ka say rampant na say bibi na akofa ɛde aba in the first place na wɔ say research hu the entire kidney no ɛkɔ enye just ye twen no bia yare ne akwakotua ka but ye nhwe ba bia ade ne free buy ya and ade na dose no there's a problem eno na Ghana for ye nya ade a BBC a ne yatu agum saa ne ye hwe ne saa because ade a ye kan ye ho ka ne so pa ene ade no so dose first ne nte saa eni se ne eba mu de ne se ade no woni ti na ade ne se 1 2 tap root no na ya so be so na haban ne ayi na ne se ade no nye ne hwe na se de aban yi ka minim ene se ka na ebebo no mum na ese ye hwe kwa ye fa so ebebo ka ne mo na mu ade se ye betu ase no de ne ye yi ani e o se ye hwe because
enkyerɛkyerɛ a wɔn na wɔyɛ expert ame ate no nyinaa ame ehu na nabakora tena se wakyerɛ nneɛma ni bi a sometimes yɛ de kidney no issue no eba which can be controlled sɛ yɛyɛ na so te na afei yɛsi yɛ bɛm aba bɛboa koraa na ɛnya de yɛbɛtwe sika nya because sɛbesɛbi o yɛwɔ nneɛma bebree yɛbɛtumi ayɛ a yɛde sika bɛyɛ danse yɛde ba akɔyɛ sɛ dialysis no nneɛma na ka no deɛ ɛtɔ so tu ya na un say before ade ba akɔ a high pay over dependent ye obi a ye de ho toto niema so abrofo so wofa so ebusua so ewo yafa it medical doctors from area ho no say obi ye nephrologist and our area it's not only so about dialysis. You can also sit down and let us do research. It's not only dialysis in Kwana de na man ko because na be ka so ka say ono kra no baby o free ba no nim se enubra ene hama esa yi no kra no wa ye bia ma bi no ho no ma omo ato mo which enye ono nkwa ma tini pa bebere omo use say yi ni bia ma amfo mo ato mo. So the research you know should go beyond all tenase now come from one hospital to the other now call dialysis no discover to go to the essence of people's health. And yes, I know the entity. Into one, they will send BBC. Yenya over reliance of abrofo. You say machine ya abrofo there. Let me tell you, health is one of the lucrative businesses in the world when it comes to health issues. In Zadiana Koswa, even more machines in your comenya, cardiac Hogan will be a bina machine abani at all. You think it's a joke? It's not a joke. Inti Adea say when you didn't have no, ya scrutinize when you papa na kwanko sawa. Say ya kasi yenye mrana kidney na organs na obi ye wa ha. One muso bia because how many times you kwa autopsy? Obi wo. Sebe you we na manimu a. Ebi say Muslim say obi wo say ye hwehwem de ne kun no and na wa munim say ne nkwan ne mre na ide aso. That's what they believe. And the sometimes there may not be any autopsy. You go nyo obi ono no na gene nya. Ye ni wa tu ba ko o de ato ye nyo autopsy bia ekosi ne dade na omo ton nti area se obi kura call me say nipa ntina na ka say udidi amanfo atamu ye ese scrutinize omo ye because owo ne nkwa na omo handle nti unya nipa boni ni ma ne kwaso ebe ya asefoforo nti wo yenhwe bi ade no de nti ade no rampant and yenye research ni ehu two one na wo ye expert no so you shouldn't be the dialysis. They should look at it say your other alternatives in Ghana na ma ye kan yasema ye din ye de anwea ye de awia ye de niam bebre sebie create me de generate enkanea ba ye de ya tension nyina kwako gina one way na ye no nko a what we can do it why we behaving like that the bias yes mama from mom school so me aban no sebe ya yi na so obamu a enye just dialysis nkwa na also obam where we can sponsor other people who can be doing the research. So nephrologist and so you bet you sponsor being I know because I like the word comprehensive. So any one way say obi kwane 300 and ye so near farmer no 50 cedis. No. I say yes I dey see here you know. Ye to so bi osusu a me na say me ba na de no so no. The whole can say na be can say sika ho no ye ne de e ba apomuden a we can look at whether finances are there or not. Na aban sika ankasa no ho bibie no obeya a ye o sika bi a e da ho. Ni nyina ye projections ene niyama bi a ye de agua kwa se sa lithium say lithium ye se yenye sa etu omo hwe process na ba na nom de aye projection na se ye bebo bosia de abeto party ye bebo bosia de abaye niyama toilet ni abesi ye beja na wo de se ye de kwa amanfo apomudi na omo tena se ya me de me gidi se eye enti no se ye betumi o se ye ntumi ye fa nipa apomudi pa se ye be hwe se nipa be wudie any your near work when Kibetia Katakata near the Akosa area and said the Okano and was say a share source of funding so ye. Na you said a school year the abbey. Your school will be able to become or come because I'm gonna be a back, you new source of funding be a day. And to say they will see a source of funding, but I believe say back a woo and quandia. See a catini be cry if you say between the Abba Pound quandia and no more dear. I was say yet me a support to a man to me as I move no a year. Name mo said you can comprehensive no yes obi akọ na ye hwe no nko a na one time me yan say one wo ye bibido na neglect wo mo it pains me broni di ade ba na edimirika gidigidi ba san ko fo mo di ade ba one time oni wo mo say me se da bia me ka sebe mani ma broni wo ye fucking wo ka before even 1000 bom kro onu no broni wo ye fucking ba ko muni mo ntia etinye bibia na omre ba ya na ye hwere so mba omo ba na mo discard tato ye hunu do mo the document ma ya buffy takraka say untimi nkan nti de ehye inside onim say vaccines I use no
se ho ba asem na de kokota woni fo woni bem omo ye ni bedi bem because omo document omo de buy na omo say BBC wo ho a e wo se e mo rectify you can't take them anywhere go and read the document inti ye bibia na ya na abrofo na ye hura ginam na abrofo sa kind of lifestyle na o se ye chai sa ade no you say ade bi wo omo de aba even Ghana we don't have the capacity so omo de ade ba you better research into to ya twa go so okay I'm also afraid. Also, I'm also afraid they may call Germany here. I don't know. But as to what goes into that one, we don't have the capacity. But so let's collaborate with one and what we do. No, the idea of the fine. Yes, you bet me, and yes, you didn't say area. That's the idea behind the Biabro that lifestyle should stop, please. Meda sibebre anope brother Philip ene nanabaki fa na afi yura apam. Nana ma mintu any additions ansana yafa afrefo no quick ones na yenko afrefo no say additions e wo ho de eno one brother Philip awie say yeah bibiduru no stress kra de obefam no wonim say product be a free India but a natural the whole Ghana Liver Foundation they buy me na me supply liver 07 capsules emrada ho say yenhwe na yamfa ma presenter bia na wanye LPM because they know say a hepatitis B edru e ba Ghana ha no mre da ho no yenhwe na yamma obia anye LPM ho 90.7 the choice of West na ye de be kan so more strict yen nti Ghana no se we discover baby na yenye hu se eye bibini e na we discover aye asem ho se wo de aduro ekọ mo hwe de nonsense akuwa efes nana mbajo obetwen so kakra ma me na yakọ ahoma no so obi nso adi eye abano ebi enti yenko ahoma no so. Hello, good morning. Good morning. Uden ni baby akasafi u baby awo sesi ai Bidi Mr. Nav Nkoranza. Mbajo Nkoranza fie. Mr. Nab. Yo, mira say Mr. Nab, pacho wato Sompa sika promo nubi. Mituvia no pai. Yo, na wadaro mo ani die mu a oto sen ara. Ito 5 cities. Ena wedi sen? Madi 250. Wedi 250. Yes. Me bacha wanya notification phone so say ye tua sika na wedi na ma. Manya notification, ma check the mobile money so. E was so. Yo. Ene na ye beda asese wutwa ebie na ansa na wo kuri no afutu ade ma anuanom ye de yan. O afutu amede ma anuanom se Sompa ayi no promo no e real. Nti obi amfa ne honjim. Oye na se udipe na usika ba we enye livi lava real. Yo. Obani na yedasi bebre ene wo de nyame nkoso na onhira. Yo me da se me so me da mase. Se na so wo eye Nkoranza. Me wo Nkoranza ya. Yo, yedasi bebre nyame nhira pi. So me da se. Enti ebusiafo na eno ho asem no na wanu gu asem so a wo kanti Sompa sika promo no obi nso adibi enti me se wote number no pe na afi wabo edo ho ahyemu bi ebebo apa na na fo wanu si na yenkofa afrefo no matebede ma no si no se de me kan no se wo discover dru wo Ghana ha na se wo ye obi a wo under traditional medicine practice council stress a FD de wo be famu no wan hwa wo kon no ena akwa ebibi te se abibidurofo no ya na mpempi Ghana fo na edikan no na duro no wo no ompese obi so ba be ka ho bi o se den o ya na eye nsembi a odwo ho a wonti ase ndi omo stress ye ti so obi wo aduro bi a na ehu a eden aka no wonim se one of the diseases eku amanfo pa amanfo shade related to cardiovascular 90.7 akoma na harawa mu said ye no su ku amanfo no na minim wa man bi o sha kura bi ase o wunyini me ofa free UK buy na man no say me wa duro na ye de kukuromuo na ye sa wo no eye wo amumina bi o muti white no e na ye sa wo no mo e na ye koje aduro no bi na ye se
me offer na nkomo ko na koma ho operation ene ye kan say operation no e wo UK ma me achiri ba se na America me family issue na America enye kwanchen asem tio eti enuro de ye kitabi nanso FDA express Ghana for more deeper it no hwe FDA sunwane wo de aduro ko sesi ya ye be pass comment ama ya je atum kumase for de na dwen beba Accra for de ya dwen beba officer no free wa we ba no aba be chena ye be stress wo sa anti gisa wo obi a wo kita sika boom as what me the product me da say nana over na stress na no odin quick one na yem fa afrafo no eni bibia de be kan ho biu na yen ko fa afrafo no mra nana se eno nana ba kan aka no wo hu se nyame de oye bia ni ho a oye mfonso wo so oye de oye nyina na wo se hwe eye na eye papa oni de ntia ode ye ngu ba bia yegui Ghana ha enso ye benya nka ye nyina ye nkwa aburo kire nka aborofo nso mra no wo maye ha ye onim de ntia ye kola te se de atie na ye wedie na edu ba bia eye tuntum obi de ye kokko kakra enti ba bia wabo atu bia no eho aduane na ye so odi eho mfuna ma na ye so home na eho nnua no nso ye wuwu nnua ene ennua no de ye nnuru akese na ye bunu nyina agu woto ani na ahwe Nkoranza ha kane wo nyina na hu uhu mahogany na hu pa sana papa nom ne sa nnua na hu na woto ani a wunhunu kashi uni nnua na amango na ase eye nnua bi no mawuwum enti yenka ye kane nyuma no tete Acheampong no ba bia kwampa ne da ne yemfa na nya home ama ye na kwampa ne die ma eye one medical officers no so we ko evan say bia oye just a surgeon and a physician and be say he has that opportunity to be sunya ayini bi account looking at the air can we say nephrologist no e ho akwa atwe so wo opportunity so kusunya dia get the means and ekokusunya two so we so abama won so a privately no between machines no mon sem wo bi no and so collaborations between aba any pan kwanti we dey for any pan kwanto na say wo means na escafo na beti abo me adi bi aba na aban so be ma omo kwan ya ase ye ma omo kwan no fa bimra na yare eba nipa yare ne owo de ani se adi ne be di agro that's abusanfo enkomo na mom de onya nkoda dialysis so nko 21st clinic me da say yo 0598994994 0598994994 yeah ma kwan ya ma wa ba nkomo a ye die so na no pa good morning Good Udin ni baby akasa na ma radio no call form Pastor your friend is Aforo because everybody me da so pani ma entio we dey the masse mi juma pa mo di boa Nkoranza ne Ghana man na yeah na so dia mo kan no kwasem ne se Ghana ha de mahwefu ne se Ghana ni e ya de bia ye ncheni emma ho enya de a ho akwanya edefom because me ba ko university COVID by no but what more master ba we ye machine and it detect COVID by what the company for Ghana no or more amfi no nti o ma na ono apan we say me no pa America to say me no ka say okoba e mo na be fa na pa America to see ko na oba ko ye ni ni India wo wan ka say wo de boa Ghana man to see wo de ko boa America man they say we no be ni for na end ben amfi no nti say be ya the Amokan young penny for no monhwe so obi won give you obi nje bibia mana abaga na mana yembe yenin kwa ho because me nim say dia wo ye say I dem do dey basem penny for bi benya bibia dia nka ni nka kwanya bebem but enam say nipa no ade a wo dey ba no obi nya bibia fi ho binti obi a ti nani a say onu mrofo na say wo dey ni ndie kwa akọbọ yeda say yemfo obi foforo nso anopa good morning hello good morning Good morning. Good morning, sir. Udin ni baby akasafi. Bajo, amen. Opani ma yenti wana pay. Hello. Yeti opani. I'm say my program na me was so kaka. Yenti. Na dia I'm say planning. Yeto nkapa wadaro mama yenti. All right. Enti obetima asen afrebio. Good morning. Good morning. Udeni baby akasafi. The family is offensive. Yeda se mayenti wano pay. But then bon was manage my pa mo yaman Nkoranza my Ghana my. Yeah.
na Sompa sika na ya code na ya manza nzisu bia na ya mona. Aha yo. Code no ye *256*3#. O buy your Facebook no so a e wo so ye besen atimu biem. *256*3#. Na wabo ye betimu bio di ama. Good morning. All right. Ubetim so save what to phone so to say na nabaka ye na by say the yenye phone calls no ye the code no besen to dwa biem 0598994994. Good morning. Good morning, sir. Ude ni baby akasa fi yewra amen. Okay. Amen. Madam Aslebi yes and pe makasa ma cheche nse mebri. Na me concern say the na kan de as papa president kan ya as papa. The problem I want to say the ni ko to say sa that is the ko share health insurance media. When the am say me ko an magin no fasa. It can say health insurance now already e Ghana ha no. The other bit is BP no ni malaria no ni hwan bia no. Nka share health insurance mu. As you say me that say e adwuma na. Now my brother ba ku the wife ko hospital. Malaria go you trouble zo nkoto. It is a car, the young quack for prevent that is no say I am cotoso. You see, cotoso say, have insurance, a far, kidney yard, kama, yatra, and you will run a baby so. And this different means this say, a little different from having insurance and a year. And then I have started to you cotoso have insurance, cover, that is a car. I did me to me, no, Miss Egan and the end was. It's as a malaria blue crown, who calls with an extra becano cry. Yet, Marco Paracrano would be a prescriber hospital Cotopaco, can a Coto, the roof of Cotopara. Different messages say a Cadia, and the fair defense, a Miss Biniam First Gadia, Yellow Piazza Adaras, and can fire into every insurance zone. Menzo da Sibebre, also bet my friend about Jumadina to be 0598994994 and a Friday. Weekend there no one Friday nti wadaroma anope bran komono so ebi na yeniko ye hwe ye yade a ebakedi ne mu ode eseya je se wo koda afidie so na afidie no asone umoja so ayi enema ewo moja no manipadua no mpe no ayi apia bonten anye sa wanim no na se ebetaatai no sebe na wieye ebeye ohaw kese pa ene anope na no na yepese yedi nkomo na yehwe wadwen. Good morning. Good morning. Udi ni baby akasafi. Bacho femi jima kasafi Dr. Man. Yeda asebra yi mama yentio. Bacho sa kidna yiwe di won. Anka menkwa madwen anka nanado anka eze uko ekidi no bi anka abane de offer honka sense kidni no enye nipa no force. Ebi ehun na mani yade ni nipa na sheda mai sa sense we yade ne de eba nipa no na ade no so ho aseme ne sanse ezeje wunye bi kra na wo ya de bi na onye bi a obeyi bi ama okra na se wuni sika na sanse kuti wa ni sebio se Freddy Cage ye ko wie na se onye kidini yade ne se wo a se bi Freddy Cage pa so bi anya den amma so ndi enye zo on fanche insurance mu kra na ba se o mo ye mbra bi tu se onye kidini yade na kwa ebe pas ma ho to bi e free da wa se. Yes, we are Sibebre 0598994994 0598994994 enche na yebra so anope ya yebepeja yemu obetumi afre na uremu a yebefo wadwen tre de aba ka ho ene anope se ohwe de nyame aye kidney sa de ketwa woni paduam ayi se binsi na dwuma eyo na dwuma eyo woni padua no mu na eno seya ukoda afidie so nya afidie na woda so mu mpane ya de bewo ne ne keka ho de sa ayi ya no de kura ye bonus na eka etaito me se udwetire mu duru sedien na se onya kidini ne bi na so be ko dialysis na se nyame kye wo nkwa na se nyame kye wo afe kura mpo se wo de fa afe tena se na afe no wo se na wotwe bi akwa uti se ya asem. Good morning. Good morning, Nana Akra. Udeni baby akasafi. Uno DJ manifest ni Akra. Yeda asema enti we. Akra heavy ne ye present okay no Akra mi jitinje na Akra nka ye present so eboa ye fa sa ya we hunguru hwan ka mi fiche nka Akra ebeboa
na akora me fa wakwanya nsu na me da afem bi ada Sompa FM udu ani kirimo wo ya kasajin ya old market ya aduana ba drosto honum akora binima se omo boni amutu ayi sabi jare fu isu egu gweta me wo duro no akora wo tade wo honum akora wunya hwe honum kora me mani akonu bi na omo mo chibayere ba che omo efa nsu no mo hwe gu gira honum akora wunya hwe ntimi siramu muna mu kan bi yi won kana mun tun na mo mayam nanu kwa me na ba kwa di hu komo na me amisa ni gwesi. Okay, yada ase bebre ye man koso bebisa ho asem ama. Good morning. Good morning. Udeni baby akasafi. Ampaje FM Jim Kasafi kwaben. Yada ase opani mayintio. Da masini ejuma papa ne moye. Ejuma moye aso ani na boa. Na me ne moye na mpeke me contribution kakra. Ye wo kan nyina eye ewom. Na ye didie mi so ya na ha adwene. E de sa nyoma nyina ba. Me tukwan e ko Libya ko di be se mfie nwoche. Na brede mi beduru ye no, masa na ye nyekora bet manfa nye hospital asem. Na aje abibidire ye mu enu bi kire ye. Abibidire ma je se na ye bi ahe. Eji me ko bi kar ko pharmacy bi e ma o mo cheke me na nyekora. Na me ka se ntan se me ma no 2 weeks. O ma me nya dre na ye hwade. Amba 2 weeks. Adoni ye me ko ye enya dro bi o. Spice ye to ni gbe yi mu eji me contribution ni se. Ye ma ye ni ye spices no. Libye no more ensene garlic any ade da mate oze ye ma ye ni enka de yin ye ma ye ni nko spices ya ewo market ya bit say pentia pepper garlic na akikado no yo ave na yate wasem na se ye okay ye da wase pa nyame nhira na so de ade ba ye. All right, well obi ewuram a ye be fa asem na yede aba sese de yebre no aso an sa na afi makodi edwa kakra ansa na yaponti ma mefa we ntwa to. Good morning. Good morning na me ba cha wudi ni ba bia okasafi na ke solo chimi na yeda asemira me ntio na ana peso me mu majuma e mo pa mo di kan sa mani gana manyina ya ni so aduma na mo ya no ezo bi na tise na ebo pa na because nyama ya ri I take so ga apply a chemicals na e dey abba bu so ati se ye dey boye mpu die so na jade no enu na dey ya ri ya ma se abba ga na se dey aye komo a na mo dey certificate bi amutu ni se se mutu mi ni pese 1 million se mutu mi ni mo be 40% a omo wa ya ri no in fact na e chemicals na e do dia na e chiri ko ye kan ye ni na ti e ko so that it is saying that any time you hear the see na chemicals na si aba no aban hwe na mutu bi do so a ye betu na ko ye titutu nyama mu ni ya ha si asini mu ka and this na say sha si some chemicals si aba bu si de de ka te ni da an se bi no ya we no ye so an kwenti ni so bi because those ni form one nya no ye mu se kan nkwanta mu wa kampo no enya di du a e bobo bi mu a no in fact kwenti ni nya no ti ye tre na omuma kwans no omuma di du na mo ti ya bons no aban ma mo kwan na mo mpa ni no mu a because the person to meet ya run afi na ekobani setting na be ke kete omukwa so mo ko register di na jadi na hu kato chana e bani tana emwa ncho mo wo yo alibiyo no na mo mpa bo Ghana na biyan konkan na mo ntia wo be e wo ti bi na so na yan say da se bebre no de a wo de ba ya busuafo ye de ofre dwumade no be si ha ene fiada anopai na mom Sompa sika promotion no tara one media na akwa aba Tarawa media woman na Sompa FM ene Sompa TV ye wo mo dia na wo mo na ebo saa dawrei se Sompa sika na abafa ahohyemu bi ubenya sika bo bra ubenya sika di bronya ya ni nyina ye Sompa sika promotion no emu sika pudu eda so ye 20,000 Ghana cedi otumu 5 cedis a ubenya 2,500 ni sika bebre wetima di 1,000 wetima di 600 wetima di 500 enti fa ho ehyemu bi kopensa 20,000 no ebesa nti wada Roma yeguso aye kaka se code no nie mo na mo pe code no *256 *3# misisu biem *256 *3# misisu biem *256 *3# obone sa
na bie amount Sompa FM Kumase, Sompa FM Sunyane, Sompa FM Nkoranza eno na toso 3 na wayi number 3 no uyi number 3 na wabisa take it dodo a woto se woto take it ni mienu na wabo number 2 woto take it ni miensa na wabo 3 woto take it no 4 na wabo 4 na odi ahyeme no ano no ebebisa wo se tuaka fa mobile money tuaka na de mobile money na tuaka odi tuaka mobile money number no ko ye to akrade na eno ano no wedi ewo ho en wanya akyede bebre ene de afiremu nti no yenhye eno enso pi ewo ho emfa emmaw na afi yenyana yensore pacho Jovi job training
course kama afei osofo tachi boy bi ono ye course no nyina de ma yen interviews ye nyina ye wie no a ye beda ye brother Philip ase p ye beda nanaba kefa ase ye beda ye ewura apam ase wo mo nyina nimde a ye ka bom ena madwumade ewie peye na ye de no to nkyan ase da kese no ye de ma ye tiefo a munya adagye esi ye ho nkonwa tie yen na musande musika efre ema ekasa ewudwumade so nyame nhyira mo papa se bibi wa aseda chi a eyemo ena yede ema mo na yaka wo se ena yefiada eya na wa ya hwe yie anopa nkuranhyesam ne se obufu a menye bone eni obufu achi bebre wanhwe ya na abufu no awie obabia eni kwan se obo okowie enti se abufu no ba etoda bia ya na fabi yese de serefa so o serefa so a eno ano no ekọ akomato yemu a sebe ni ogina nche no ebehu se sebe waye nyansade aha enam no AC 90.7 FM. Good morning.